Ubia from Musisia 059-1214-135 and 059-1214-137. Website www.abapamall.com. Abapamall. So convenient. Abapamall. So convenient. Yes, Mudmadi Shasi, Mama Hanyakum, Yadamwasi, say the Men Club of Ghana, Yahowning out work, and if you want Modisham and Sasam and Quayo, Ghana for Nya Jatum, say Finna Quadia, and to Papa, Apomia and also, and the Zipman capsule. Hi, what and only a drop, for like Heba Clinic, Akofaba, Amani Panina Jatum, says Zipman capsules, Bema wait to be and Nasu Madmayi, Bema and Sisiania, and only a Papa Apua, Ama Wadia Associate Chinese. Zipman capsules, Nemo Monkai, for only 18 years and Zipman capsules. Oba and so guguno ane enkabone awano kuno onum solak mesha na yemukra Bema and so gugu baby ne so free baby ho ba no unya solak mesha ebetu ni nyina asiama oba wa fire funo oba o manofo anasa koda oni mfiedu no enso num solak mesha ibi solak herbal shop ewa ija market omoni car park ne ene di hwani mu ana KNG ewa mrum atufo ko solak herbal clinic ewa kentenko no omoni shell filling station no ene di hwani mu ana frɛ 0245616028 Zipman capsules Kikau budurwa yaya kike lafiya lau na zaki zani samu wani abun sai kamar wani irin abu samari ka zo cire wuta ko dai ka zo duban cikin miya na tunda dai na zo diban wutanki ba inda za a yi ban duba cikin miyanki ba laifi zani samu vitamin kun kashe kwadai ikon Allah ni ma abinda zani sai kenan wannan dai ba gaskiya bane sarauniya na ban miki kariya ba to ina gare ka vitamin kin nan wanda kike fi so wanda nike so shine vitamin banana da choco domin ni baka ne kuma da muhimmanci mamaci ni ina so regular da energy don ni samari ne mai karfi sosai ko da gani na amma samarin ga lalle shanin ka akwai daɗi sosai abinda kike so shi dake so mu je mu yi harkan vitamin karki damu nauyin biyan yana cikin hannuna lalle akwai hanya wani hanya kun san wani abu vitamin ya samu karuwa cikin dangi sunan shi vitamin strawberry vitamin abincin jin daɗi kowane lokaci. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. Never be my betting so mame. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment with the true via. When I'm baby and I ya a bedroom from Queer African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award-winning Assembly Ekin. Queer for a walk of Fuma Banowabre. A fra for a walk epo. A Banowabre. A dready for a walk with Juma Banowabre. A dropper for a way gears. A driver. No wabre. A fitter for mason for Ubiasa Sabro Hano. Make a wine. Would Jerry Vienna with the wood ointment chia. Ubehuda Obeda. Mira. Maybe come Mrs. Nimiku to Jenina. Was this in Pody and Abeka? Midday coach Wajira. Now you want them. The wood ointment. Our pharmacist Herbal and chemical shops. Titu King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhye nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esikire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na posnapos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuanchamfa multabella sogum wom enti a regulatory sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wo ya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba o mayimu crying. When the Ghana Telecom University in your opposite, Kumasi, or Ben Sofolai alignment, and not Tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket, Fred,
0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that, ene yate denne ni nyasa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu amochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke enudwe ene hawo fibroid diabetes anase nem yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem bema utadwesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokobin yene hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271989197 bomode so do how ene kodada nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enameso ebe sa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 awarefo a mawari yakusa mu akati estimu dia so abranti ani ababa mo sesa ware munso amawari aye from obiantie 143 emo bibia kwa 1434 na ye krado awari ani ayonkofa manimdefo na betena se na wakyerɛ mu ayonkofa ani awari su fili adwuma baya na yede na obi dan paso mi wuni amenya krado fa na sa what do you mean fa na sa say media radio asemuti radio asem nkan je say ye nyimi o memenda wei ani memenda bia Numero non son, e così è numero non con 143. I love you. 143. I love you. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Okay, out of one this year, ye bema ubibiara aha na yamamu akwa bewie enkra yensa aka ewo Ashtown. Eko Dr. Mensa ha bola ho hei echiremu se akromfo awramfo adi atuo eko kronoboi ebi aba ho ama sesei ama adwadifo no dwania na wonmu dwane ebi de wonmu ani chiremu ewura Central Market ene de keka ho enti ebesre yenuanu aposifo ya emprempre mote yenka se awiei daylight robbery ena yensa ka echirese ekoso emranti a won mo ahyehye won mo anim kaka moto bibi abetie sim ade won mo ye ewo sa bia ye hono enye entiesra posifo se won mo nko na me fra bi vro masi wa you are why busy you any are from why from me o jam kwasi ade o jam ye no tie mi ye buye wa so buye se me de san fo ye na se ni o jam sika biara sika na wo se ne no entampe no de no wate yiwa o jam messe na gasa entampe no sika no de no ye kawano tumne tie mi enye so ko bia brochi tu be kan se mu na kire me tie o se o jam sika fafa me so wate fafa me so ansana ne nsa ka ye hello akate mi se metia si de me maye se no jam sika biara da ye we se de no jam aye o jam ne mmia makoma ya koro na enyem ana wo brox ne so akoto ni nyina di enya no so asa so ndo dia foto agbere ma kan do se de ngo mintimi hu ye o jam mi se mese wa ka so jam nyama na o jam aye na me bobo so no wa hu dia na wo so de baba o dan ne so no wa koto nga mama me nkren ni no dia na do kono ye you share o jam wo boya me asase na no be dia goru ye o jam so kwa fa all night and I was wa jadi in tampi all night and as I do all night o boya wati wan ko be biara me bokura mpafu bye share what was so that support o jam ye ka wanu tum wati abulakiro ye ka bibia o Ghana kire wa na wi ya no ye Asem Beba Dabi umu ya de biem ye wa me bokura fu o jam akira brief mi so jam mesai wo adan wo kwa me o jam ye adan o jam ya wadura na yay wure tu Chicago abrochi awo wure tu Chicago ayeye mawa bye wati kwamro jam aye na duru kwamro jam bere senya kwamro jam on haji adan po ya friend se dem po
Saibu. Be say na wa ko biri mo ba sere sofo no. O ma ko biri ma papa na no ojam no wa ko na dua fi aba. Ena ntampe no se ye ka asama na wo de atoha ojam aye na duru. Na den na reje ma ni mo nya ma kwam no ojam yi. Asem kwam no ojam na ye panyinya na. Na no pa asase kwam no ojam na ma ni ska no ko ta asase ne bra o. Yey. Wudi ni amupe bi amufanya me wate. Kwam no ojam ma ko Jesu mangu na me de abaye no. De sika wo hunde. What's a bien cancer? Every year granted, my fancy no. Banty and baby caco, and then mine, my fancy no. Into the way of me, I would have forwarded. Oh, damn, one bag, Namaya, oh, damn. Would I me pay autopie, see a man could you at or come down than I was in Julie Nego. You be or had the matchy. You will be or high, a frano, M320, you. A bit make Drew down Nego could do to a bear down the frame from. Wait, Miss Group. So. Hello, what a menkana? Yea, Miss Yanya, you can see you come Rojamu. Would I let you go so grammar question? You, oh, you can't put your mafa. Why? You, she, come Rojam. My seal is a cock. Hey, now we have who said, I don't come Rojam and Kumana. Now come Rojam from there down on the Kumasi and I saw the archives. Yea, she. Now, Pandy, Otia Brutro, be an alcacans and she, come Rojam, my seal is a cock. Nasara woman na kaya minyami beye. Okay, 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Buene jawa sri buenyo. Asem Beba Dabi. Okay, 102.9 FM. Yeah, no, no, para, yeah, OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Oba. Asem Beba Dabi. Begin the KROBEA. Nana, Jam Asante. Shannon song. Yeah, that one. The same Yasia. Esaya. If it was that, don't and then they might be a foolish. Say ya heard ya waya was and tontom. Awia ya de nasian ya de ma wudi kronkrono. Empempen swa wudi ya nia bedriwa hinie fata. Anunti enawia ya sijiwa ye. Say ya heard ya waya was an asia. Anunti enawia ya de mau. Ena ye fiada asedan kan wudi kronkrono awie ya sanje adwabi odi Asem Beba Dabi dwumadi no ba besom
Enunti baby biara wo bi atwe ben wa fidie ka kire wunua mo nka kire wunua na wunua ne nso nka kire obi se Asem Beba Dabi before na de da awia ye ba besom dwumadie da ne da ye ka de kira dofo ne atiefo se ye de sua de ye sa de kira ye honyan ho nso ade me de KROBEA nana yaw asante oji amanie apesema kanana die ena wie jata no agenadwa ye de Asem Beba Dabi dwumadie no besom sabre dwumadie aye die ye live e wo YouTube ne so obeko YouTube ne so na wahwehwe Otek 102.9 FM obeko YouTube ne so na wahwehwe Otek 102.9 FM obehu se ye stream show ne live obetube de wadwenkyira fa ho ama ye beje ne akenkan se dwumadie won so wo ka ho bi emfonyini ni videos ekuta ye nyina ye be fa ho enti wode wani krotua wisi besamu bi awie na nampo for bere ma agiadwa oba de achiam ya agiadwa chataba wa ha na najwa doma chede wa ha apostles wa dom awie ye nyina ne akabo mu aye besom baby biara wo wono wonso wo ka ho bi eye wona wa hinie fata wo Mejuso KROBEA. Onu nana hinie fatano. Hinie seno ne fatano. Awiai yeshia. KROBEA se na yene nyame nso ase se na hinie fatana mpa. Se wiase ewe se nipa nyina na nya se de enyan a nanka sabio edona ne na omo hya ase so omo wu omo kọ. Na onu se efri dwada no kura be pem enne fie. Omo ayi na omo hya ase efri dwada no. Enye omo nyina na da so ti ase. Free Dwada ya a brother who kwada ya wada ene fie omo e no mo hyase no tafa afiri mu kọ takwa wo hwede nyankopon ayi a me de bia me kase enye sika wo benya ahye obotom nko me mo se wo ti ase akura wo ti mi tu obi fo e wo fie no obusumu no eno so eye nhira de ma wo sure because asem si ayi nim se wo ho oh and asem wo de ame fa me wo fa eno kwa bono no na emia yi se ka me wo fa ti ase a the moment I get more fat ase no amobi di areho sure eti wo ti ase no se eyemfa so de ma obi eti akura nyame ne se den ase okay enye sika nemum nyame yekoso ase no oma yenkwa ahoden ewom sure oma yenkwa awani wom na hakra kai akura onfa yenko yenim yara se enti wahinie fatao ena wiei se woko YouTube ne so a omanfo nso wo ho eka ye ho a ye nyina na dwumadie no yedie ye wo owusu bana hene awiei wo ye YouTube ne so ya wo kire se na ya KROBEA asante ena awiei ye da wo ne wapamfo nyina afe se da ne da mo ne yehia na mo did the most educative program mo de babesom akura sabre wo ba Yabnas Pharmacy ya eno watakwa makura abedwafo ni nyina atwa ho ahia ena Asem Beba Dabi dwumadie ne ye hwew afe ye working Jonas nso wo ye YouTube ne so ena wo kire sakra ya KROBEA asante ene Buokrom Estate A-line hono ye ben Central Pub hono gaba say kwaku bempa ye nyina ye ka ho bi ni abadem ena ye hwe show ne live ye wo Mr. Otin wono so wa ahoma ne so wo se yemfa sedam awurade nyankropon se ene eye fiada akra ya KROBEA asante me wo Anavon Fashion Center wo kode nsonko awie ye nyina ya badem na nadwumadie no nyankopon enhyira mo da ne da ene mo nsempa mo de babesom na antemage ene boa man soko na wonu nyina badem ya sabre ya ye ka se wonu mo hwew Alhaji KROBEA na nanwa asante ene ye Friday ne duru fiada se ya atonsu kira patrefo na me ne me baba na akua chatubua ene abedwafo nka ye no ye nyina ya die adwa ene dwumadie no ye hwemo okay akrampafo akra awiei enensem no awia gedegede ya se ya ye betna ya ye nyankra bi Afri Kumasi Dr. Mensa ya se daylight robbery
sabre awia gede don pokro anya moye no akromfo edi atuo ekwa akro no boyi awie ebi ama won homene so e ma sabre ya ye ka se se ne adwadifo ma no e dwane no enya asem ketoa na yen santroni Isaac Nsia Foster okay international journalist wakwa akoduro santrofo de ehu enumu ne yete ye hohwe na yeko international yes sir ha umpom te say Adum unemployable, me way pa me mum yes we dey there ade na asie boyemu ade na asie so asa amenu aha founder be dia maba be duru aha ya alaba na me tie phone na so e do na ba Asem Beba Dabi Atwa amokasa ni wajuma mtekie ana be ya agofo bi te fuo e o me ni pa ni na baate no amutu moto so amude e ma TV aso mu ti no mata bi abia abuku bo mu ko mu de kama de kama ye omu e ba de sika wa alaba nembo ma ne sika no mu ba sika omu duru alaba ni pa dem ni mu akra omu duru no mu na wani ma no maka to sakati ni sika o ka te woni sika no ma yi o mu ko ba ko ma sika o ka te woni sika everybody you talk about because ya aya de omo betini afini e ka ka me no doctor ni e na to amaka te bisute o ma fini embo ama ko ti ti adan ko ni omo cheka ti da ka ni kwani ni no embo ya ka adokota ko e do na no beto so and say no say yes let na ka to say kwani ni to aka omo no omo fini na oni ba ko awon aya ngan je one to the and then the fellow Abdul Mumi. On the 20 time, Lemon, okay, it's one of two. No, I put almost they were a woman last seven. Abdul Mumi. I know, and I'm never going for more. Let them know you know. Take your 25 years, make that trainer. Abobani to the channel. I want to go internet. I have to 102.9. I don't see my many and piano and please when you are at the end. Whatever. That's the breath. That's the breath. Whatever. Whatever. People need to be amai. Ya tell me mumu Abdul Karim. Amo my abrante. Ya da ke da ke bre. Na afia opportunity here. Me to on am wu se wabaye. Wo kutokiro ana wabaye. Wati me fa tikandra. Ana me se minisika. Wati me fa tikandra. Me se minisika aya moto to meto. Minisika. Wati me fa tikana mama. Wano wabakai 1 2 3 me fa tikana mama. Wabatu. Ana me se media minisika. Ana wati 1 2 3 no na waboye ana bullet ana wata ya dai ajani ana waboye nana ataba wo kan wona e tiere nyina na bidie so bia ho adwiri no ene mi ankata me gira me hu aboba na kuta no nana ku aguro so ye ye kirisi boku no se awon so wo se awon de ya ndi akro awa ja fi fura obi tine bakako obi be ta bakako yeso ya nana ya nampa ya boy ya hu ana ya dai ya nam ana meti o wa ba ya te mi ta ana meti ta no oh ana wa bom o boy ya no to afọ ana me mi to no buye ana nana etu no to ko hefa Foster homa na tiato monsan frɛ no na montwene mra atiefo etuo no emprempren wo kyerɛ sɛ enipa mienu ɛna aka wɔn yɛntumi ɛnkonfirme firi sɛ yɛnyɛ adɔkotafoɔ kyɛ sɛ doctors ɛna betumi akɔnfirme nipa mienu no sɛ wɔwu but looking at enioma ɛkɔ no amanfo ɛwɔ hɔ koraa betumi aka sɛ ɔno wawu okay Foster saa to aso Ezia Foster to aso.
What buy any na what you mean for chicken and that? And then this is Minisika, and I was see Minisika, and I need to all. And I mean, Minisika, I am not a network. Obi and Batomo, in the Minisika. What I have here? And I go from that's one. Sanferno. Alaba hono network in Shadanye. Etiefo nkoma ayedie eye Kumasi krodua yemu Alaba ena sasem wi asie. Yenka bi hiem ena yatese akromfa remfo a ede atuo ene sekan kokro no boyi. Ebia storme Alaba. Baabi omo sese sika ene baabi omo toto motos esanton motos no. Enti amoama imrante hene. Ono kura de fili gadochi ye bonituo no wone kokko. Dan sutuo na nwura o se aduro wo ho. Okay, first now ni amoama imrante hene kasa. Monto aso. I'm the one with you. What I say, helmet. Not a dimuji time. I see or would you? What time and again, we wouldn't know. We wouldn't again. What is your government? I am like who I am. No way, anything. Now, we only Baba. Now, yeah, who are you? One of Anna, what about Anna? What about the impression? And I say, Daddy, about I think we need to go. 1, 2, 3, coming off. I'm not what I want to do. About the boy, Anna was so, I'm not telling you who come. Yes, okay. Almost what it is. So, I'm one man not telling you. You come and I said, yeah, more yes, 1, 2, 2 million. Now, as someone I just said, I have a phone call. As you say, you are just a was in Jason Bank after me, you just had them. I don't know who you are. Just about the come now, such a different good to I don't see nothing that I'm going to call and see now. Okay, only at one to my channel. So, I don't know everyone got to be a month for me to are. No person who could be Zuma, and that's what we must see. I hope one. I'm going to apply up a point. So, that's how I need to work and to where you have done a I'm not finding that. That's what we do. There's one in here. Now, Pania, if you are studying more, never come again for na yedi gano misla muteni pa ni ene tuono bika edin kaika mamudi make us said ebi mu tie ne say yankopon amamudi a omo ntimi ameka atia afo mu tiu ye mo hina nkoto so me nsa ye mo so metu tuo ne ball no ore no botu aboba ne ball no otimi asira aboba no a wode de what sekekekeke you are set mo yiri bobo 2 million baby and don't see man say no omo ntimi an ne kra en free na akwa mebuso a mebi wani na ti akwa hinti no and come on esa nte di para ba peki ni sankabe na be enumia na motimi aka egwa yo na matwa nka tobo ansa na memo akonje say yade ne ko ahimfie ben the pastor omo ni ngwa alaba baby na ankane no filling state wa me ka say no agu na opposite aya serki zongo the him to be ya wo ba ko esie na omo de bia ya me ka say no omo de ne ko okay and me do wa and me won say wa here ka ko esie and na mabai okay and ebio the dibre wo ewo zongo ka hinye mu no anu so na akra matawo anka na me dia so gana for emi okay nyabotre wo de ba bia waduru na agina hom ye ni nkobo ni nwie esesei papa no a omo call ne so mrante ahini ye omo bo ni tuo na anko no enu nti na ma mrante ni dwane ya na akra tara tie omo chota wa ne no omo tuo na anko no die ete so omo wuta omo no ma bo mo no ba na so ma be tia omo be tia pa ntino
ɛsɛ sɛ ɔmotutuo no ankɔ na ɔmoda na ɔmani ɛna puu a ɔmoda no yɛ sa nkɔma saa deɛ a mɛtumi akɔsa mɛka sɛi no ankɔma ma ade sɛ no bebrebe akɔ ɛwɔ alaba anaasɛ nka ɔma wɔ mu nipa bebree nanso ɔmokɔsɛ mu wura ɔmotutuo no ankɔ no deɛ ɛsɛ sɛ ɔmotumi ka kɔ moto na ɔmodwane. Okay. Enti saa nipa mmienu a wɔn di nkan kɔɔ wɔn so ne deɛ yabɔ wɔn tuo a yesusu sɛ dabre wɔn mu awu kuraa. Akra dabre deɛ yɛfiri ya no mu a baabi a mahwɛ bi wɔ amanfoɔ mobile phones so no mmogya a ɛgu ha no saa ɛka kyerɛ sɛ yɛfiri odwan anaa nantwie wɔ ha a ɛsɛ wonni ho akyinnɛ no nti na meka sɛ mesusu sɛ wɔn mu a ɛsuo no di nkan ka wɔn mu no sɛ deɛ a na kyɛ sɛ nyankopɔn ɛna adama ɔmo mmienu no aba nkwam mmienu na ɛsuo di nkan ka wɔn no deɛ ɔmo bɛn wɔn no ɛna ɔmo tutuo no bɔ wɔn mu ɛno nti ama mmogya no anyina gu paa ɛbɛyɛ dene so mɛtumi asa aba nkwam nanso ade sɛ adɔktafoɔ ne bɛtumi ahyɛ sɛ saa mugugu fam no sɛ ɔmo afiri mu sɛ ɔmo te ase adɔktafoɔ no bɛtumi ahyɛ na ɔhene deɛ akora tumi bi wɔ baabi anɔkwatɛm. Okay, ɔnom kyerɛ sɛ enipa no bɛyɛ sɛ num ɛna ɛbaa hɔ na wɔnom num ne nyinaa kurakura atuo no bi na ne nyinaa yɛ AK-47 te sɛ deɛ mmeranteɛ hene ne kaayɛ no anaa. Deɛ mi busa ne sɛ mmeranteɛ hene ne kaa sɛ enipa no bɛyɛ sɛ enum ɛna ɛbaa hɔ na wɔnom nyinaa kurakura AK-47 sɛdeɛ na wɔɔka sɛ deɛ ɔbaa ne so no ekura AK ni bi anaa. Yeah, seventeen years na enipa numu a meka sɛ ɔmo baa hɔ no mmeranteɛ hene Abdul Mumin no ɔkyerɛ mu sɛ enipa mmienu ɛna ɛbɛgyina ne so ɛka sɛ ɔmfa sika no mmra na ɛka sɛ ɔbie na no kaa sɛ ɔni sika ɔno moto sɔɔtɔn no yɛntɔ obi mbo ɛde atɔ bi so kora na ade agbɔdɔ ma wɔ mu ɛfiri sɛ obiara nhyɛ nika ɔbɛgye ne sika ɛnti wɔkyerɛ mu saa kyerɛ wɔ mu no mmeranteɛ no baako na ɔluku sɛ tuɔ sɛ wade sabere sɛ wɔyɛ kɔkɔɔ na wɔhyɛ helmet ne sɛ mɛka nnipa na mmiɛnsa no duru na kyɛ wansa sika no amma deɛ a ɛne mɛbɔ ntu ampani ampa na ɔde ɔkyɛ ayɛ ɔyɔ baako mmienu mmiɛnsa ɔte me ne bi ne tuo no akata na wate abɔbare na wasɔ tibie no twetwetwetwetwe na ɔhu sɛ ɛtuo yi deɛ mato abɔ nipa bɔne na nto ammɔ obi a sɛbi anka ne yɛkɔ yɛ adwuma a yɛsusu sɛ yɛbɛnya bie no ɛnyɛ saa nipa no bi na ɛbɛnya no no ɛhɔ na ɔda n'ani wɔfrɛ ne dɔm no nyinaa na ɔte boko mu yɛnkɔ na baabi a yɛaba no deɛ yɛaba wɔmpi ɛnti papa no nso anokwa ɛsiane sɛ na akɔyɛ ɔno nko a na amanfoɔ bi yɛtwa ne ho ahyia no obi asuro yɛtwituo a obi antimi nkɔ animu no ɛma mmeranteɛ no nya akwanfaa mu ɛkɔsɛ ɔmo moto a ɔmo adwane enipa num ne nyinaa no ɔmo nyinaa tete moto so ɔmo nyinaa atete moto so ɔmo de moto mmienu apakepake animu a tɛtɛ baako nso ate ne ho nti moto mmiɛnsa ɛna adantefoɔ bi ne ma me no ɔmo didi nkɔmmɔ no kyerɛ sɛ ɔmo de baeɛ okay baako ɛna baako nso te ba ɔno nko a different one so okay ɔmo de bɛdi saa bɔ ne so sɛ okay Foster AK-47 enye tu a eye tiatia eye tu a ɛwa enti adansefoɔ ne kyerɛ sɛ bra akrɔmfoɔ ne pie hɔ no na hyehyɛ bɔtɔ bi mu anaa ne wɔdie mu no ɔmo yiiyɛ ɛde baa wɔn mo so saa no dede no wo de atwe ho dede nim kakra twe ho dede nim kakra deɛ na mebusa ne sɛ etuo AK-47 sɛbe enye tu a etia emu wa kakra enti ɔno mo ɛyɛ adansefoɔ ne kyerɛ sɛ ɛbra a wɔn ba bɛduru hɔ no na hyɛadeɛ bi mu ɛna wɔn twe de bɛsi wɔn so anaa ne wɔ hen yɛ a wɔn mu yi baa wɔn so akora nipa baako a mene ne bɔ nkɔmmɔ no ɛdeɛ ɔtebe sɛ ɔmo baa ne baage bobɔ wɔn akyi na baage no sɛ sɛbi aburu ntaadeɛ na hyɛm sɛ aduane na ɛwɔ mu obiara ntumi ngu mu ɔmo ehu ya ne sɛ ɔmo akɔgyina nipa baako so a baag ɔmo dan mmiɛnsa akyi ɛna ɔmo aka ɔmo te moto no nso koraa no yɛsɛ wohwɛ ntaadeɛ ɛhyɛ wɔn mu a ɛnyɛ nwanwa sɛ etuo ne bi bɛtumi ahyɛ wɔn mu a yɛde bɛyɛ bi a pepto yi bi ɛyɛ tutua yi bi ɛna bi bɛtumi ahyɛ wɔn mu na wɔn mu ɔmo aka no deɛ baag bobɔ wɔn akyi a etuo no na mo sisi sɛ na ebi hyɛm so mo tii fam no ara no ɛna tete tuo no hyɛ akyɛ sɛ ne ebi ahim titɛn na ɔmo de nkae bi hi
ato amanfoɔ so sɛde bɛyɛ a bɔne a wɔbɛsɛ ɔmu die no wɔbɛtumi adi saa bɔne no okay ɛna ɔmo nkyɛmu ɔmo de ɛmaa me no n'akora okay na mmeranteɛ hini sɛbe wodeɛ wadi tuaduro enti yɛbɔɔ no na ankɔ no ada no ankada fe ma anye yere baako amfa na anto fam akora enipa no mu no na mmeranteɛ no nso hwɛ no n'ani afi kakra ɛno nti no sɛ ɛyɛ tu asɛm etu adum pa asɛm a na kyerɛ sɛ akora ahoɔden fam no deɛ lintimi ntɛ sɛ wɔde ahoɔdenro sɛ wɔne ahoɔdenro na mmom etuo no deɛ ɛsɛ adeɛ asie no na busa no amena to no mu tuo sɛ anokwa baabi a wɔfiri no ne nti etuo deɛ sɛ yɛmfa nyɛ hwee wɔ hɔ nti wotumi mfa etuo no ɛnahunahuna no na mmom ahoɔdenro deɛ menim ɛno nti no megye yɛ sɛ wɔantepere ne ho sɛ wɔne mmeranteɛ no ɛbɛtoto kyɛdeɛ na kasɛ wakyere bi mpo nti ɔno nso tena anakɔ no bi ɛna mebaa berɛ deɛ ɛsɛ ɔmbɛto ntuo no bɔɔlo no ɛhɔ a na ɔteɛ wɔnsɔre yi okay ayi na enipa mienu na yɛbɔ wɔn mu tuo no ɔmo nso bisa sɛ adwuma bɛn na ɔmo yɛ ɔmo sisa sika ana ɔmo tɔn motos enipa mienu no deɛ akora no kɔbɛ deɛ yɛbɔ wɔn mu tuo no ɛmu ke sɛ wofiri baabi ɔmbɛto mmeranteɛ yi tuo a ɛkɔ baabi a yɛabɔ nipa mienu no nso tuo no a ɛnyɛ baabi faako koraa na saa nipa mienu no nso tuo no kaa wɔn mu ɛyɛ yàbọ̀ wèé tó tètè òfin òsè kẹfẹ na ebi a ó bá mẹ nhyia wà n'abaatọ àní àbọ̀ baako tó wọ̀ hɔ lókè wọ́n nyim kakra no nsúlùmọ̀ ata àkọ́bọ̀ baako nso tó wọ̀ hɔ ɛna ɔhene no mmeranteɛ hene no nso no ɔno nso baabi a ɔte no nso emu twɛn deɛ ɛteɛ no no. ogyina hɔ polisifoɔ aba hɔ. apolisifoɔ no ne beba yɛ na ɔmo akɔkɔ a ɔmo osi obi wu no ɛkɔ baabi a mmeranteɛ hene no wɔ ne deɛ apolisifoɔ nya nuru ha. Ba sɛ wɔn tutuo no yɛte sɛ skata esi hɔ ama adwadifoɔ no na bi dwane wɔkɔ yɛ wɔkɔte deɛ. Anekɔtɔm sɛ menyanya ne ntie biara sɛ ɔmo bɛwie a moto anaasɛ nipa foforɔ biara bɔne foforɔ biara aka wɔn ho na yo atɔ a wobisa me no ɛsɛ maame baako a ɔno nso ehu yɛbɛkasa action no maame no tea atɔ maame mpɛntie mu ɔno nso hu wabere a na ɔmo ɛbɛdi saa bɔne kɔsɛm no nti maame no yɛ maame nso maame nso ɛmmɔ nkɔmmɔ kakra na atɔ yɛmpɛntie mu maame otwa kɛsɛ ntumi yɛma aha ɛde wo ba Asem Beba Dabi dwumadie so ɛgye so mebatɔ yɛtɔ wo sɛn mebatɔ ɛfɛ te parliament ohun ni ẹkọ ọsùn nyinaa. ẹkọ ọsùn nyinaa wọ ha di ebi hu ni. ẹdí ẹ na ti yẹ. yẹsi yẹ ni sẹ yẹsi ha ẹnẹ ni na ti amuranteɛ hene no no ana ɔdi moto yi sɛ wɔkɔ saabo zongo akɔpam ne ntoma nti ɔdi kɔɔ yɛ ne ntoma ne yi akɔ ayira ɔbaa yɛ wɔ tia nam so ne tia ana mu ne na eka ntoma n'asɛm ti tura akɔpɛ nam ti sɛ etu esu wɔ ha esu baako mmiɛnsa nam sa etu yɛ esu nyɛ na black akuta yɛ light nam si nyɛ light. Ẹ̀bẹ́sà àwọn ọ̀dẹ̀sì àbá. Nti màánù ẹ̀sì nà mú sẹ́ kọ́ ìbá aláàjì bá kọ́ ọ̀sọ́ ni yẹn ni diẹ ní wọ́n di mìíràn dùrù yá. Nti wọ́n á nà mú síbi sọ́ọ̀rì yẹ ní nà mú di mìíràn kọ́ sẹ́ ẹ̀mẹ́ yìí yẹ. Tìbí wọ́n sọ ọmọdé mọ́tò ní sọ́ọ̀rì ọmọ kẹsìlẹ̀ sẹ́ńkì sẹ́ wọ́n fọ́ ní sí kàmbra bring your money. Nọ́ọ̀sì you don't have money. Ní tọ́ mọ́tò mi ní ká. Nọ́ọ̀sì sọ́bìrà ọ̀tún òní sọ́ọ̀sì 1 sọ́bìrà 2 3 inú ọ̀bí ètò ọ̀nù. Ìsìtì ọ̀nà àbúbá níbi bọ́ọ̀lù bọ̀nù ẹ̀bẹ̀tọ̀ ha. N'ọsọ abụọ bie ntụ ọbọ atịrị tam tụrụ onwe sa afọ no si omutu omumotu ana ọmụkọ ọyị. Maami ọmụfa ahịa. Ọmụfa anyị sei. Nsu hu saa mmiri ntị mmiri nta na ọmụ tete nta ebe ebe na-etete owu. Wọbọ a mmiri mmiri na-aja esi. Debi hu mi hu baako ne sẹ lọ ayi afa na kọọ visa. Deɛ no ɔdi moto no so deɛ mɛnti bɛ hu ne papa. Yóò bẹ jìnnà ha òkúta tí o nà mí wò náà àtàlẹ́ pẹ̀sẹ̀ lọ ha àtìká. Àwọn oṣù wọn ti di ta àǹtí náà mi ti ní àìsàn ní sà áhà náà ṣe hó òkú ti nù. Ìṣẹ̀mẹ̀ yìí yẹ. Na ọmọ bó òtún onú a ọmọ fà ní sẹ́yìn nù. Obi à ń di ọmọ ẹ̀kí abẹ́ ọmọ tuntun à ń kà náà ń tẹ́ ẹ̀hìn nù. Obi à ń tẹ̀ ẹ̀kí omi kọ́ta ha mi ní ntàhà nù. Ọ̀rọ̀ ẹ̀dì nù àhà èkí ọ̀gá traffic. Tòmú ntìmí ntúmù ìka àwọn fẹsẹ̀ ọmú tu. Àgbẹ̀nà bọ́ ìtìlí bi tó fà àbúrò nyinaa ti ká tó ọmú kúta mọ́tò ntì nù. Ọmọ ẹ̀yà wọ̀ ọmọ. Ọmụkọrị. Akwa. Ẹnu na ya maame nsuso akyerɛ mu no. Okay. Ayɛ adeɛ. Asɛ ɛyi alaba area bɛn paa kyerɛkyerɛ baabi a ɔmo baayɛ no. Yo, akwa sɛ ufiri mɛnhyia pɛtɛtɛw.
Now Abu station. Ukoduru Kwanya which is the key at the fear. That junction at the Dana Lay no at the Pia at the fear. What's that? If you do filling station that they be your home. Now I Opoku transport filling station. Now a book to say a year to be you to do one more. And then you put now much hall. I'm not on the animal to phone tag ye one more. But at day and I said to me, time for Lily Yama, people in Kumasi Hano. I have got up from it opposite and I can see it. And I said, Lutronic opposite and I can see it. Okay. I want to and the central market. That stores now, I'm part of central market. The opposite now. And that's a little motor, so I'm about to do our uncle. Okay, Sabia, yeah, first I watch Chere police station. Sabia ye a shame fini. Chere police station by the Chaposia, a mucho triana. Accra police station at Beha. That is a zongo. I had to do Sinana, Casanca, and a Mencia police station, also at Beha. And you know, sir, afternoon stations are for Ramabu now, so be a cat or more. Let's like someone have it never station. Our had a purpose, Upia Kozongo, a moon drink. And of the answer Kozongo police station, a moon drink. AK-47. AK-47, and then Madagina DB, only one and then she's a more manager. That is the AK-47, and I almost have to have pistols. I hope you are not a coward. Okay, faster, Koswana Koso. Now, you head here, everybody, basically, I know. You better about change you. Bye. At here for we a international journalist. Isaac Insia Foster. And now we are Asem SCA Ewo Alaba. And they say a cromfar for a dear tube any asekai kwa krodoboy. Onom Abba Sabia Yano. Biaya Hono, yes, some Sikawa ho. Sabia Yaho, Yatuntomoto, and a basecre. Nina wo ho. Eye bia e hot chipa. Seka e be mu a e din se betunya kontem. Enipa botchire so e wo sabia ye no. Eye sabia yi e na enipa be yese num mienu timoto ba akoso, mienu timoto ba akoso, e na ba akoti wono nko ane de so, baage bobo wono mu achi. Abetwitio. Etuo ni bi ye AK-47. AK-47. And woman beto. Enti nipa baako ya bonitio. Nipa yotoso mienu ya bonitio. Ya yesusu se. Ahwe ya omu mienu krano omawu. Di otoso miensa eni amwama emrante ya hire. Na papa no se aduro wono ho. Aduro die. Wa dibi ono ane ka wa fidie so. Osi baby a bifre no ma dibi. Enti one more call you bring your money. Or say I don't have money. Count of 3. If you don't bring money, we shoot you dead. Or say I don't have 1. Or say I don't have 2. Or say I don't have 3 now. How? Na koko so no te ho. Ode shi. Na seke wo ye sell soup. How? No te ho. Wo yi abo na kura. Ene kutaro no. Bona gu form. Bona gu form. Ko funi musa de na ni ade no. Hey! Awe scatter. And one muti swa sabre ya ye ka say to me akoba de sa no na asem no ano ohye ene say international journalist Foster wakwa akopie ho na ye bo ehon komo no daylight robbery area gede akromfo odi ahim Kumasi finfini pe o Kumasi ni finfini pe ena sadie we akoso. Okay, okwa ye live chat ne so a YouTube ne so amanfo atonkra amane ye wo ho ye wadada cash amankwa de ene wo kire se awurade nyankropon enhu ye mmobo nana KROBEA Evangelist Kofi Martin o se akra KROBEA with recent armed robbery cases in Ghana. I think say the government has to ban motorbike kra on ban it because sadie we no eye ekwane a enipa tumi faso edwane yanya ne ntie sesi abio sa akromfo ne ache ba ko sesi a international dia na asan sie sesi
akwa de ese here me ne na me ebutu go nkomo ana afi me hwa bete nisa America omukotire no mabete omukotire no mabete na mtebo di afam ana mo chese wonu bebe bi go ne fosa mo obanya ne ntese akibi na nipa sebe be chese nkana akwa esa nkwa ne mfa na ni nhuye di ntino amempa adantifo ni bi na kedi o ma se no omuntu mo ntiro fa papa de ne omu si ya che bi ni mo asanta so na ba o be bi go ne fosa ma di ba ya che wa mo ana omuntu ha na ebi o mo kro no ndebi ye hu omudo mo kwan ani ntino mo be de ebi so atra ani mi bi ese na be so ho pa so mo de sanda ke airport na antia so benya ne sa emu mienu o makumo num na o hene no ma antia hene ne tiremu che o mu yenum ana cheche ye tisa ye kumienu e wo tanta se run about na mi nsa aka no to mu tise ya tiri wo num a cheche edom no edo no mu atre da bi approach for no abomo homo de ne na me video to check ye nipa na abodom tem no de anya mo wa se ba ye timamufo ye bi na atini akiri wo num adu chakra na me mom ti da bi a edomi wo na me hwete mente be bi bo ne bisemi ade ya tiri wo num a abetire campaign na me dia to o check Facebook online. Okay. Ori pushi pictures ni nyina bra na yenya dance ni bi ewo eye santase ho. Na de yate ne se omukoye operation foforo ewo Goyle filling station bi ena amasa asem no enso aba. Enti moma yenhwe na yensa nwuram. Atiefo ezi Kumasi ayehu. Kumasi ayehu. Kumasi ayehu. Azasi ahwe ehu yo. Say we are gede like this ade we de nke hu bi ate. Take kwa ni mu ene mre bi na ya we are gede say ya akromfo ade atuo ebe stop okwan na wono mo robo amanfo kebisi say ya che. Na we are gede like this. Few weeks to election. Na sa nyoma we yi sie die. Ano hye. Okura AK-47. Ya bese wura ho. Na yahwe sene asem no eno nso etie. Arehia nhya ne nso se dwumadi a ye die ya Asem Beba Dabi dwumadi no. Na dwumadi Dawood Scientific Herbal Hospital eka ye ho ya oboa yen. Dawood Scientific Herbal Hospital no eya asoye ya. Wo ye nduro na o yare kura na akọ a onyiwa hoto. Na enuro mienu a emprempre wode abadwa so na agi ini enipe krukra dimirika pebito eye Dawood 360 capsules any Dawood ointment no. Dawood 360 capsules no eye topa ye na ye nhoma enwa keka bom no wode aye so wo sisi yade a no msaduro we bi ebi a waye mre woje wo ho anye waye mre pa wo mpem oba bema ubu a untumi nhia Dawood 360 capsules na Dawood ointment nso na fatwi na wodi twi a ubenyiwa hoto na enepa akoso enso ede amaw baby eto no Ghana ha bia wodi ewuram na kase wo Dawood 360 capsules o Dawood ointment se wunya bi na se hoto a ebeboa wo pa ama enepa akoso ede amaw oba o take fi ahwehwa Asem Beba Dabi before na ubenya bi na wato na wodi ede udwuma 0244 886437 0244-886437 Dr. Dawood ne number eno no mo Facebook and our YouTube and ye wo YouTube nkwa enche ye be show mu pictures from the scene ewo Alaba ho opanyini awia ma ha hello ma ha opanyini Michael I want to say na me adumu se si ye no ka say wugina he sia no me no ka say dem wugina fantastic about sia e dey na esi was fantastic about sia about what say e dey na esi wo ho se sia ya ye ka say sia yan ke bi se mo wi mo robi ne esi wala ba ho no na amasa ba fantastic about golf filling station e wo no ana ma ba no mututu na ti si report no person police o ba ho ka ma ba be to so no pa mi to ya na se wo fam ni ese o mututu ti si e de o ma chi mi o mututu obobo boys no mu mi nu na so ma ba ko e de na hu do mo fa o mo de praga na praga afo no
You see me, my contract, you move your Omukusu again. Oh, any part of what say, Nipa sign about. No, me tell you, no more to try them. You know, I'm just to and I'm for police, so police on the bar, no more to do. That's what I'm at. And you see anywhere. Yes, I'm only told them, you know, I'm only a book about a park and you move your offer. What's in one more to take a diemu? Pragian, Abadan, say, I know. I did the tap Pragia, Abadan, almost the other the turn about robbery. I don't have nobody robbery, nobody about here. If you're buying an one more to 12 ho. 12 the 16 rounds in the bill. I'm crying, I'm 5 years old. Then you're better. Almost, sir. Female. I was 25 years, if you are 25 years, I'm wishing. Yes, you can copy a radio. And police for the bar on the DNC. Oh, mobile, no to do. No more motor, it's motor to the door. And I'm going to call and so on. I know me. A woman to I'm a form coin. And the woman police for the bar took to it you. I don't know, almost 22 night. And a police reform to me overshadow Woma. Almost like a police station. No one amiensa. Pragiano, sir, Omumiensa, and a young Roberts Nankas, a Pragia driver, and so can we be an once I'm a man, I said, you come back, which I'm a and you almost see your bag while filling station, and the end of course, no almost say, and son of police for Bebano. That's what I'm going to me. I'm free. I got that never. I'm about no money by I will go about because I'm what the talk from the room there. And before being the I'm going to become more. It's a bit more. I said, I said, I pray. I'm not going to be so about traffic. But what about it? That's all the traffic at all. It's a million to do among about you. And I'm not going to go from. What are you going to go from? So let's see the room. It's a lot of people should do it. I'm run about you. I'm not sure. And I'm going to say, a good man should do. And tell me about FM1. I'm going to say, I'm going to say, I'm going to do. I was about there. Or Ghana and the representative of the now, I'm put a tune so. I have to move on. No, I'm from Coil. About one of Ghana. And Tinyasa, Omoba, a filling station, Hopper, save your mobile robbery. And that's a filling station about some robbery. No, I robbery to be a river. But one of my children. Near Chelsea Warnum. I only choose from my children. And the police for the bomb you night you. I'm not doing you. But you know, it's a concentration of more. It's my cool Yahoo Jalakoi. Asem Beba Dabi. There's also to observation than Jalakoi. It's a bench now. I was a much, you know. Okay, yeah, that's why. Yeah, that's therefore, ain't a new mum, you know, is either a yes, I'm ranty a year bar. Alaba, hey, and na Yachibi. I'm not say. Eya foforo batu tie de krachi kanoa ekoye chasing omo monitor omo ena omo ne police for the shootings omo di shootings and the shootings no omo die no ena police for nam se won mo age won tetie nti no omo tumi ku mienu nan ze bubu omo na ba ko de ono fa ho a ono dwane ya sisi a omo fa mienu enti se ne na first e ka no another development, yeah, and also Abba. I don't know. Hey, Nana KROBEA, may Almighty Allah protect ye. Momoni mobusu nyina ho ban na bless them. May what Germany, Mujuma die, many Jehopa, Debia, Kramin Feniagro, your family Raskaba. Okay, Antonio Pong, and was say, Asadanke Radinian Gropon. Nana kasadi pam yeruwe nanke nsesa posifo no wonu ku wo no nan nanke seso mu ku wo mo yam anas wo mu ku wo mu kukum
na nko mu mienu nyina mu nko na nka we menya police ni na nka ka na ye de wo magum de wo mo ba no ke be finish wo mo ka na mu ewiase papa nya wi abone nya wi o hwe ani asa ni amuni di shootings ene tuo na gum na akumo we ye de mba hospital aye se be bom kwa eka ye wi a ye hwemo ni asa adum akogina court say ye mfa mu nkotum nye de mo akotum na masa akodi taxpayers money adehia nche ye be show mo sa pictures ni videos na meka editor from Alaba na ye bet that time heba Mr. Fonso ase ye aduro ya se KNG for na this aduro we yaba aduro na aduro ya se wunya bi na so no mo a se chidi yade na hawa etenete na eyi free ho time heba Mr. enama chidi yade enti sabre wani so nyina achirim wanu mu ato ye aduane ye de aduane kura wuntumi ntibi ne ya per time heba Mr. na nonom na aduro ne ye pa saduro we ena se wo mogya awia mo aye ho ya wakoma bo periperi e bo pimpim a per time heba Mr. na nonom na duro no eye o ma akwada nufu anum bi onye mo amanum bi bra KNG heba center e wo mrum Abidjan house na be pebito afi atonso na akogya hye KNG waso ye ba ko ho ba bi eto nu Ghana ha bi awram na kasa wo per time heba Mr. Freye 0244 417 669 na ye no nkasa Naskaba Clinic, ultra modern herbal clinic. Na sasu ye na ya ba ma yaresani ayarehwebo ayefo. Naskaba Clinic, Nask Herbal Clinic, ultra modern herbal clinic. So you be a wenya enumpemu hawa. No kwasem ne se ye de animdifu Afrigana ha. Akọ India ne China. Amu akosua nompe eho hawo dwumadi. Enti mesra wo unompe ho hawa. Wodi akini a wunya no opumasibre no. Fabra Naskaba Clinic ni amwa. Uyo bi a stroke yade aka wato form ana wona mo awachia awo ho aye woden wa wo ho chew ena prostate mu no wenya problem enti amwa ye mrempam kokoram yade hernia fibroid dwumadie bi a ye haw ana wo haw bi adane yade kase a woko enko no Naskaba Clinic brane amwa. Ya wa hinema kokoben ya ni wholesale no ena edi animhwe freye 0244 120 269 na yano nkasa Agbeve Herbal Hospital yenso yewo adakoja ache faka ye kwadwoso na si wo kwa mu station nhwa ni mu ehwa ne Agbeve Herbal Hospital na hei so ba wo yade a wode ananti awunya no aduro na ha ene ye betene te amwanyu ahoto eya wo bi se media meti edwa me ga obi se ya asroben obi de se kan hyeje mu ana me homete konan Agbeve Herbal Hospital for wonom emwa wa pa wo awunya wa wenya hawo yefunu ekura bam stomach ulcer typhoid atete wa ma say wa fon wa kase wine yasa pepa ho amanfo de wan say atete so say bi adabre HIV ACB ena achi wa ekunwo prostate mu hawo ena wenya enti ama say ekura no obe ma asore nesensen ho enye bra Agbeve Herbal Hospital yen nananom nu pa wodi gya yemfiri tete no eno an yeda so kura mu ayedi di endwuma oba yebeboa ye wo mona soap and cream ni wodwa so fa sem na ni gare fa cream ne srasra na nyinka bone ne nsansa mfiri ho ye wo Agbeve fever no de 3D yade enwadwuma na eyo Agbeve tonic mo ya awe a no nom saduro we bi oba bi yo ya me fa Agbeve bam ni bi nsrasra ho e ya fra ye 0246 59 5256 na ye won't yasiam ye chirichi mu fama ho afa coffee organic tiger nut powder ataju sam na enie 100% organic ya wunya bi ebeboa ho na muntie se wuyi obi asikyire yade wo so pressure wo so a eye di atadwisam ni bi wate wuyi obi a wate nkasam wo fom a eye di bi yade ta bobo basabasa udi atadwisam yi a it is very rich in vitamins ena enuane nuru ewom na ma ho ye the immune system no e boosti enti da na wugina so o cholesterol wo soro dibi na so nte o pese ye benefit mfama wa di atadwisam ni bi ema mogya nso die frusa na kama eyi fi efri mogya animu oba Otake FM ha atadwisam ni bi wa ha o call coffee house breman o se Kwadwo street atadwisam no ubenya bi wo ho freyen wo 0247 995 160 ene ye fiada eduru fiada adofo no kwasam ne se bibia tumi si yankopon kan ye ho daylight robbery akrampofo KROBEA Simanu unim ade ba ko a sisi ano
Mema Ghana for Netimem for a pussy for a soldier for me cho margin esiso. Akra radio no eyenchire. Na ade ba ko do bia ana me nua pussy for no se wo kan bibia o se nya na abechire omadwuma no. Saa ansem no edu ba bia yenso ye be kan bi aya omma omani nko na omuntie. Hwe KROBEA onim se ye wo election year mu ene ye wo. Election year mu ene ye wo. Ana enipa bi ekeka nsem bi eto ho eno no e wo ba bi a wo mu di ho asem o mo ka ho asem se ye no kre se enye no kre ana ade na aba light ade no eye adwuma na me nim de mu ene mia hwemu a mekuswa de ekoso no meye no kami akwa se sa awudie ni sa niema we nyina no kwa se Asante regi ha no eye mo na dia me hunu se video mu de me hunu se say nipa bonfo we nyina test the reaction of the Ghana police and the security. I'm telling you. CCA kanewu ewo Central Police Station enti enche ye be ko kanewu. Aye niema bia sant nipa bonfo no a wo mo ye no wo mo ye niema we nyina hwe action sam the security no how strong they are. Yes. Asema mi kai wo bia na ni da fo bia no e be se de mi kai no kre. Eti wo mbeye basangakra ya the robbery ya the content killing ya the way na ye the reactions of the security. Eti the security for na relax here election time no also omofu. E betumi atwa so. Eti they should wake up. The regional minister, the regional chairman, as offend the police ni soldiers. Because a near me be uncomfortable ye. Neka we what me da. Say we are way. This time in the whole city. Now me one bank of form. As you be able to say, now post for 2 day. And you want more. A conforming test one more. And to wake it up. KROBEA, ya mad in Ghana for. Ya anya Ghana mamra. I told Babia, as I said, we said, Regional Minister, the man born didn't say, one that the whole secret done. Often a post for say, 1 month, barriers, all the motors, every vehicle. They should make certain. Meba, Kadau, say, what here for? Central Police Station, and I'm just happy. Okay, boy, I'm on your free Central Police Station, Kumasi region. Right, KROBEA said ya ball a chief farmer, Asem Beba Dabi, radio so a brand foster, a two gas, local team, Abuabua, a dessa, one man, a 2 months to honor, a confer 40 honor, a year, this better saying, Emma, one at 2 depending on what depending so. And I'm moving on, I will free, no, it's not to me so. I want to see some years, almost free, I have one man. And almost I had the money team, room, almost free at room, and almost money team, fantastic. Sabre, a first for one day. Play almost a conform. Sabre, almost about a year Central Police Station. Now, one of my what you say at conform Nipamia Sano, Penny Beshe, and almost you cheap and num about num from and on my best Central Police Station, say, Matthew Chong. Almost a Nanta, pretty sure. Any a conform not one so cool on me. And the tablet over Central Police Station, yes, and the a press for me now, why now we are for you, and chapter on mobile fine, and many part someone, about Gichi, about good Central Police Station, one of everything I control. If I say, a man, Ma, and Quada, and 3, about what we are saying, KROBEA, and yet the packet for clarity, a press for no bread, on betting I control. It's probably a soldier force, open force, Abeka, approach for no, send a bay, now control crowd line, and what they see, and what I say, Nipamia, you bet net so, send Pamia Sadia, a prince for one more day, at 1 month, near Sakano, and General Theatre, prince for the sign, one, or more better, or more than Sakano, so now one on actual. 1 month, Embriano, a big extreme, no so ever say, I soon go on, and I almost say, General Theatre, Catibacona or Tall, a jenny, I will put any sicker. Omo jin sikana e no sa bolu tu Asabre wa kwata ono wasiri mu ne nuanom e wa ha se omo hwe ta platform ni
saa kɔnfɔ mmiɛnsa ɛma wɔn na deɛ wɔn nso de ɛyɛ wɔn no wɔn fa nyɛ wɔn ɛno ɛna apolisifoɔ ɛsɛ wɔn nso bɛbɔ pan sɛnea ɛbɛyɛ na basabasa yi bi a nti ɛwɔ ha ti asabere asogyafoɔ so abɛka wɔn ho saa ara ɛna apolisifoɔ mpanimfoɔ wɔn a ɛwɔ fie nyinaa da wɔn nyinaa aba ha ti a wɔn ɛhwɛ sɛ wɔn bɛ kɔntrol crowd na ɛwɔ ha dɔkɔbea. o ha wani a wɔbɛtumi aka sɛ crowd wa abɛgu hɔ no bɛduru bɛyɛ sɛn. dɔkɔbea nipa a abɛgu ase no ɛbɛboro 1,000 ɛfɛ sɛ mene wɔn nyinaa na mewɔ alaba hɔ na mene wɔn nyinaa ɛna fi alaba hɔ nom ɛbaayɛ a sábẹ ẹkọ ẹkasẹ no ẹnipa no baa hɔ nanso apẹsifoɔ no sisi pɛmpim sɛ ɔmo mma ɔmo kwan ɛma ɔmo wura inside yanti sábẹ no ɛyɛ adé sɛ ɔno ɛyɛ kwan no na ɔmo sɛ apẹsifoɔ ɛkaa na ɔmo ɛde kɔtɔ akorɔfoɔ no mu mmiɛnsa no ɔmo san ɛkɔɛ aba na menim sɛ nipa bi titi mu deɛ sɛ ɛbɛyɛ wɔnom akorɔfoɔ no bi anaasɛ ɛnyɛ bia no yɛntie ho nti ɛyɛ kakra yɛbɛfa ne a ɔtɛ hu sɛ bɔ ɔmo aba no ɔmo san di nipa no bi a because deɛ nipa aba ha no deɛ sábẹ wohwɛ ɛyɛ prisons ɛdan no ho nyinaa nipa no sɛ bi gu hɔ san sɛ apɛsifoɔ no ɛtam ɛyɛ wɔnom saa ara ɛna anti-robberyfoɔ no so ɛde wɔnom ho agye mu a ɔmo so boa sɛnea ɛbɛyɛ crowd no ɛso ɛbɛte because deɛ asɛ ɛbɛrɛ wɔ mu a yɛne wɔnom a ɛni bi nkasa wɔnom a ɛsɛ ɔno wura mu na wɔnom apɛsifoɔ no yi akɔnfɔ no mu ɔmo san sɛ wɔnom agye wɔn mu mìíràn wuyɛ ne bi ɛmɔ nkɔmɔ ne ebi sɛ ɔmo ɛna akɔ alam ma o tɛ sɛ fɛn sini ɛti sɛ ɛkɔ na ɛdi ɛti na ɛtabiri mu firi mɔduro mu na alaba no ma bɛ duro la. yàwó alaba yɛ bi da ne ń sa rɔbɛ saba ɔmo bɛ mo kun kɔfɔ tɛrɛ ɛmɔ bɛ si ɔmo da mɛ ɔmo kɔ mɛ hyia ɔmo ni mo tena ne ba yi na bɛ rɔbu nsisi ɛfɛ sɛ ɛdi ɔmo yɛ ku ɔmo ti ɛnsi yɛ ba ɛfɛ sɛ yɛ ku ɔmo because ɔmo adi ebi kira ɛsɛ ɛdi ɔmo sa. Was there inside justice? You have to do it. You must say inside justice. I know, that way you have no baby. I know my baby. A person at the two. I'm on them, or sorry. I have to know, yes, a higher better. And nothing. That's why I have a soldier for a penny for so abba. Now, one of ever was situation. As I said, the part of what I said, at Dawson. I don't know who said Mamadura. Robia, because the subject of the Department of the Cap, first one, you can move here, or more a power, the name yet you on the area, and 20 penny yes, or then I will a year, and you must say, the penny a year as what then, and you know, Robia, I have said nothing to Sopra. I'm not as one other party, Alaba. I don't see a much of many areas here, I'm not to give up for a war. I'm Robert Sport. I'm here for the most of us. I didn't know. Sabia, and I say, what about Elias Wadeno? Crowd look on Sona. I day, I'm a first one. And it's happening on a day. I hear it's one of the Jackie. I'm out for Sarah. And I'm almost what is here. Send it back. Now, crowd, I saw ever theater and said, you control. I have Papa, take from studio. I had a Rama meeting that I did. You have a warm, we tell you, we tell a warm. I'm not a warm. What is what I tell you when I warm? I'm going to make you come and you warm. I say, security are very poor. System are election. Last than 1 month, election. And we are catching over the Kuna. However, you react to say. Citizens. We have the right to say what is decided on. So they should listen to us. I know energy I press the shot of my gym. Sarah and I press for a soldier for the margin. Sarah and a prison service. One of so any one inside the here.
na almost all the more that you send a bear, then you put one as you cheat about the station or so that you're probably. Okay, Eddie, I ask them. Okay, can you do the share? Because one idea, I am just sending a horse over. Why? Because one idea. At here for and also a canoe. Where you are getting and your man cost be a Kumasi KROBEA and now you find a live. I was Asem Beba Dabi show 102.9 FM. So now you're the but your best security no. The police, soldiers are back or any weather for no. Say Sasem we here cause we a management. They should manage the crowd. A crowd management. Sabe security. The air cause we a crowd or no and na manage the crowd. San ye ne koye ye pono and also between the Asem for Fraba. Yes, sir. The security should take note. The regional command should take note and act. Abani say, my hey, a bit of so bet to me the new Mabiasha one some and in some money in some for a womb and to manage the scene. Sabeya and Kofasem for and Fama and Cry and Saka meba Samba so and Cry and Sasa Kase CA HM say, oh my bo Mutiono. First Samba Menshia Hospital. Ebieu. I confirmed. First say what bedroom hey. You are called out my ticket, my bedroom, Menshia about Italia. And then I also hold to be say. Aqua in an theater, said the meeting card defense on Edipano, and something to count, now mountain and no county and any beer, make out a time sending your doctor, you know. Meant to mean, said the pan of a bank comes to man commono. Yet the time I don't know about Malaysia, about Sabia. Now, another bad million in theatre. Doctor Fonana don't know to say, Baku a free na menko na mene abusuafo no bi enkata tele Kenya de no omuntu ateme mo ntene emfa eman yo ala ha go take some tuni Asem Beba Dabi dinadi ntene memo ha good afternoon ala any problem na modo ba ko be for abu na etu ka mo ba fe de wa ukra o ka de Asem Beba Dabi wo mu me ba cho ni me se ni kan yes no I'm saying no idea Juma. No, so we didn't have my own deal. I know what's the now we have to meet you. I mean, maybe let me add Juma was 250. I'm going to come and brand all the car by the bus number 2 and I'm going to put motor. Motor some go Bianca, one of the car, a motor, a bomb myself. I will come. I'm on my, are you proud? No, I eat a salsa. I'm on my, and I can't but the shame Catholic baby. Oh, it's that what the whole why Namibia? Uniano. The family 6 times. And the Nipa 4, I'm going to make Shia Hanamon. One of the Mamas. I mean, Sana can sit there and no cattle more. More about putting the 9 of the 12. Mapuswan say, Mapuswan say, Unimumina, Umina more. The editor born and I know only a friend is saying, honestly, also on the water, I Babino. Also, if it's a Muna. And I do count, you're son of the shoe. But I'm not meaning the I shouldn't share the edema. Also to the moon. I cry. What I remember, which is a very many catty quite. I was saying, now, Mount Fulcan, I was able to be Ankata. Na many couple, Edipami and Sana, Edipanuano, Edipana, I had 9. Yeah, and that's in a crowd, I come with Lumino. The man in India. Abobana chance of the ball, no, each Abobana, or only I had your habit. Nemo Edipa and 9 or Akano, or Mumina, that so actually, I'll be free or company. Menshia aban ayare sabi ahanu na me nsana aka ne de Dr. Foji na omo so a omo ayare hwe se de meta aban komo bio na tebe tie no akwa ebegusu abom pempe na ateni panie kwa frito a yaba be kiremu atre XT4. Okay, enti say no na je say confirmed say nye nipa mienu na tuo de ka wonom no eye nipa 9
na amrantie ahene ne ka ho ankenum adono de oye oreshi akrabada to wo ho etu no mutombo na waka odeshi na sese wayi aboba no enti me ko no me de mani hu aboba nyensa ya na ba kukuta no a enche bia no na ma me de videos no ebe to check Facebook na afili amanfo so enya kwan ahwe tete ofina konya so be de mututuo ni bo no ano aboba no ka no waka odeshi no atre na wapa aboba no na ode ato nchen me ko no na je aboba no nyina so egu nchen ampa akra enti enan no aka no a omo de sebe omo ni etuo duro bia no na ye de teni ni ensan so abaha na ba ko aka no so afiri ni nuru ya oso afiri mi oso on your to jene onion na me ensan na aka no oso omo ton de yi omo ton ataya mako omo shop no akohwe na ba ko ton ataya na otan sika eka hu na ba ko no de ataya nkwa na oton ono de on sika na ono etu aka no asese akora waye nyankopon de na je se foster se wohwemu a omo sisa sika no de nya wo no so no akromfo ibaye omo sisa sika no ba ko na etu aka no wa fi mu na omo eton ataya na ne na ono so ton motos ono ne wo hene no mrante hene no ya ono de onton ataya ni bi ono so on sisa sika ono de moto no ano ton na omo titi bu se yo ton bia no esenso mu hia tikenti no ade bi ombenya won ho bia no omo je omo nta alaba de sika ho nje mfa ho ne se otite sika ta won sika omo ba so ana se omo je de won ho bia eyi enti nuru ya wawei ono no omo kire se etuo ne kan ne hin nuru no anokwa ne ko hwe ba bia na emoje ne gu akora station omuri tuo no baako ebo ne nhwe na baako nso ka ne nine ne tire mu ho no eko ne tire mu ho no ye no na ama kese de one count ya because ne nhwe de no na ko hwe de enam ne bia tia pete fom ho na emoja ne nso tia tuo mu ho no akoda ke ka ke ye de gudowi ene ye ka ne nhwe kon ne moja ne nyu ka ye hu ta moja na ne no nso ye bia ni abakwa asenten Ayasem. And they say out of any part and nania, ya de one more comment, she ama yara sabia back with him. Na no sakura, Kabia, the Dean Kai. Well, your mom pay, almost about the kind of review now, yet you know, a big man was attacking. So then, yes, Abia, if you are Macomuni Moja, Macum, the Diano, so at Nabi, and started to the Kamono. And so everything I did. Okay. Kosoa now dear chiri na yenso ye di wonso achi na wa hwe wonso huye na de besi bia no ye hunu de ekọ why okay gone by Foster international journalist na yasante den kan nti woni a etuo ne kan wo no na chese emrante ehne na obo oreshi amama amrante ehne ono ka ho a nkenum but sesei no enan ne praye ena sesei no baako enso efrim okay mo wo ye YouTube ne so no odie search Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM na ko ye YouTube ne so na owo ho a ade baako a me pesa wo hwe ene eye videos a ye dinki akọ central enipa domu a ekogu central police station ana won mu akogu ono ba cha mo fangu mame why mo fangu mame enti ko YouTube ni so sesi a na kokohwehwe bi ye show videos and pictures of imprempren enkomo a ye die ene ensem a ye ka no ye de akwakogu ho enti de search for Otek 102.9 FM na hwe ensem a ye ka ho asem no okoye live chat ne so YouTube ne so a Antonio Paulson and for you do all the ampofo can no you true enipa binom are behind enioma ekukosui yenhwe yenhuiye na Asem Beba Dabi ampa Victoria Kunedu apiejei ose what the power of emrantia hene hwe adro wo ho
adro wa baby who say power no day power day papa adro mo fa video YouTube videos scenes from Central Police Station. Scenes from Central right, Police Station. Right, I Sama Sabre, and area SC or Alaba, and Sabre, I to Brane, now or more community 9 Alaba, and no, and I want my Alaba say, I want Yasia, or more a present for any Aconfono Emma, now one also dear, also no Moyano, one or no Moye, and no enemy for Tom, I'm a Chesia, as the same, yes, that is the right thing. You are doing the right thing. I know any pardon Abechesia, Central Police Station. Say, Omo, a press for ye, a confirm Momo, now almost so a poor one. I say, and yet, Asem Beba Okay, therefore, enti okoye YouTube ne so a afei yamfa mfonyini no enso entoto ho monhwe bi yamfa mfonyini no entoto ho na monhwe bi sisi a de ekoso na yema live report on Utek 102.9 FM sisi Africa BBC higher Radio University. Okay, and the Ecoso, young Kumasi ha, and na ye bomb woman ye, a real Sabre ya can say for Yasare, international journalist, wa fat domnimu, no baby real studio hano, ne hufi freno, and what share. Mama many givers eba from Casamra. Meba, Mame Cobra, Meba, Mam Cobra. Many givers eba from Casamra. So many one more Casaba, more pictures, Lumunyanto was here. Made them pictures in Samba YouTube, and so, Yabessa Wissa Foster. The real say, why not catch us a drone ho? A drone ho? Why not see a drone ho? A drawer ho? Papa, no, your body to your work, Pragu, or there she, dear you, or there she, and your body to you, pow, a care for serve you. Charlie, baby, I quite 3. Hey, you say you're born a 3. If you're near 23, or there she means, pow, no, Pragu, I see a drone ho, no, Kazakasa. Monsamo. Enti akromfo ne boy yo muhusa de ni nwuramu no eno o ma status sa wo mu ni o madwane aboa wo bedwane gina ho afa na wo dwane gina ho na to enti mama me ni give us about for nkomo ye ba ye be show pictures videos alaba ni asan call police station ho na ya hwede e koso me basis ya give us about oba akọ sọfọ maame som abusuafo atiefo ni adofo nyina ye de nchia efi give us herbal center aseye ebre obi a otie ne yadofo no mu nyina ye chia mo ye nimse awrade adom nti obi bia ho ye sede Dr. Solomon ene na boafo nyina so eho ye no
apomeden de enwani givers asoye ena ewo yade adokoro wo ama samre wo tete na wo ha no enwani givers enu papa no enu nti na matoa awia yi ebeka enu papa enwa sam ede atra wo da bia obi wo ho no am yes mpanifo se abaso ba wo yi ema eja epai anoma bi sunsuso se da bia meye me buo nanso da bia nsuo to ana ebo no adofo a wutie me da bia wo de wano kam mekwa koto givers edu papa yi bi anom nanso da bia wo ya akwadro anase da bia ni haka wontimi enko abusua enenso matoa me kai wo se duro no a na watwe ne me betena hanom a meka ho asama wo ye wadwen se ufri dwom ufri store ufri wadwuma mu hon mo abekọ adwaso akwakoto bie no a wani ha ye wantumi anko no eho asamwa enam gusu a mekan givers p capsules every givers eba center so ye ebe adwaso enye nenso panin di panin ti no edure edaso ebo adwuma ayie yeyem anasa ye ma ye ni da ho ena ye di edupapa ebe adwaso na hwehwe nubna ane nu haban ne haban awodo a ye kabomu a ma bema ye bema ma oba energy ewie ne peye ewo empaso anase dem ena ye to ye bo asede edure ba edwaso enti yen ye dwadifo a ye ne wondi dwafa givers pay capsules ho de ye nu ye ho da biara da ena won soso wonu won ho da biara da ewo we ensem afi givers co capsules eno so ewo dwaso ebusia ka etire no ebe ye givers herbal mixture eno so eda so ewo dwaso edura ema ye immune system no ebustu kwasoro pama yade awodo hunu ye nia ye dwane no enho asem ena meka no eno nti no sa opesa woni givers etwetwe nkomo yade awodo na adokoro wo no opesa obo givers amane Dr. Solomon amane se doctor me hawuni eduro na mudie hene ena me nkonkoto nom no doctor de wo abotre ye nyina ye wo abotre ebetretre wo niema mu kama etimi ama ho atom bomade na frey 0543 222 470 0543 222 470 afi ebusia wutie me malaria ana me na bi ose madedia malaria ya we no ena eha won ko ade a edro no ye ba kope ena ewodwa so da bia me kase ama me ne wantimi ankwa ankoduro no yade obi si ama me ne one said de wantimi ne mense because said me maame enim tie na bia sa na me enim tie nti se obeso wanim yes medie na wo maame nya me maame entimi enye possible ntimi mentimi ne wankwa ankoduro yade na ama mentimi ene wankọ bebia na nke yepese ye kọ no malaria duro eye ba kope ewodwa so sanse enetri di yade ne de tesese nsuo na etoto no ano ye den gates ne mu nyina choku amase ntontom no wo faye ni agro print mi so wan wo see the here da edru no eno an give us herbal mixture typhoid wonu mai on no obotare won fe na wo what out think to see wo dwene ho a won ti ase give us herbal mixture afa bunu yade no abasua wo so ache me so da bia nkwa hospital ya mo moja na etru moja dura hodro ena ede emma wo give us herbal mixture no ena Dr. Solomon na boafo aya bedwa so se yade awodo a edi enya eri ye hu moja no yemfa edreimra na emekọ yade no emfiri ye so ema ye hu entoyem so ye obi a edru awia kra na awodo edru awobra so na wuhuro do wobi si samre ameka se ewuhuro de no waje no ho a enje wobi so to se awode me pa meje me ho a enje ane malaria ena eya osan aya off and on mal awone ba na ekọ na wuhuro ba na ekọ edru anadwo awokoda na ho afo se pam woda enna munanti a entimi nante wontimi nante free baby amete kasa ngopie gate ano a ne de se ohaw owom enye sa na nyankopon eye nipadua no anasa wan kasa wotimu se ensesan ya be nipadua no mam kope give us herbal mixture edro no enom waso we no pa wanum nyina ato wontimi ne di na chese aduane no po eno kon wakọ ho akopese okopedia eye give us herbal mixture entontom eda bottle no bomode na kwato edro bi ese ebeboa akoatia yade bia ebomode evre ni pedua san se e ma won kwamwa na nyankopon ebo yen no odi wura yemu anaso wode ma yese emfa nanti ma yade bia ntimi nkan yen to ho no e ma no aho eye de ne pa na se ebustu no ekọ nanim e ma won so unya asomdwe eno ti sa pese yade bia ba ne na ade atena pese utimi kio anase efri ni peduanum dia eno ani give us seba mixer kodwa so wo so pe give us a entontom eda ho bomade na frey wonti bibia so akoto bi wonti bibia so wo ho number no 0543
222 470 0543 222 470. Afe bema obema yesam ekofom. Edra na dua wo dia wo da san ye fro daddy wo dia wo nkwa wo ye dada. Me so kope give us P capsules. Give us a trade da ho adro bi e na make ho ase bema wo no oba hia. Wuje mu ntem anasa wo sane ntem no edro ne ba ko amanfo nom na danse a ye di fe edro we se ho ye se panyin wo hoyi won kasa bebre wo dware wie so na ensu asa eno ti ya ne ye ba ye mpese ye kasa ba tententen ye ma hunu se edro no eda so ho ne a kire obia edro no eda so ewo ba bia okoto obi enkane no ebi da so ewo ho eno ti no bi kasa se ne de chese enya asem kotoa etisa wo ye bema na ne Johnson ehu ayedene diamount wo Johnson na wo tsem o Johnson na wo sum Johnson no kra entimi emba edro no eye give us P capsules give us atwede eda ho afa low sperm count say wo no wo sperms no ya nhia enyeye wako hospital ya check yes wo hawa bem eso ate entimi nyinsa ne oba edro no eye give us P capsules give us atwede eda ho oba wo nso oda wo de be mehia wo nti ede na ya wo nkwa na otie be so nso fita bi firi wo be mem eba anase nso fita bi firi wo be mu ba aya na wo dronso wo be mem hyehyw aya na wo dronso wo be mu hyehyw a edro no ye baako e give us P capsules edro ye nom ema ye ho sisi ye ho so na ye kompa so a ye de gie de eno ani give us P capsules edro etu enam yade ahodo ase ema chese wo bibia timi ye adwuma kama eno ani give us P capsules give us P capsules no onia kuma eye give us co capsules esan se ko so timi ma bema obema yesam e won paso ekofom eno ntino wonum pi no fa ko no ka ho ma ye san se infections betimi how ko betimi because me hu bema bebra ono ankasa wo infections ahodo gonorrhea chlamydia syphilis ne de keka ho osanso e wo koko enti wo titi enam die no na o se triti koko no so triti koko no kwa na wo je enam die na ebe hawo eno nti na ye kanfo adre ya ma obi a na ye de ne mie no nyina e ma for asumdue nti eno nti sa wo to give us ko no am to pini ka ho e ma me be ma wo yam etatim be ma wo ja wo na ne moja wom oban so huntimi nya wo nan nso ja wo nan ne moja ewom no constipation asam na mekan bomade na kope give us call capsules adro enom koko na fifiri woto afifiri sebe obema ho afifiri baabia wonnom give us call capsules a ebebo oba obu nsa emeye edro no eye ba kope ewodwa so give us call capsules menstrual problems and menstrual pains nyina no ye nom give us call capsules ama ye ho atoye afeye sisina se chia no koko share yesi dodo ukoto na wo sori ana ya asem ugina won so na sa wo koto a eno so eya asem kase e de emount kope give us call capsules adro no bi enom na onso so ento kokonti ama wani da bia na oposa da bia wuti ya wuya wonu madura kase no edro no eye give us call capsules no miensa ena maka ho asem akyerew enawia me kire se malaria de no eye give us seba mix as malaria typhoid awode unfifre tato wanu munyo do ntimi ne dia me ka kire se na kope give us call capsules ena afi me ka se bema eno so aye mre wompem na jonso ho aye wode ne wo jonso a na enam ha na jonso ne ba na obemem ye wo ya low sperm count ne de keka ka ho no eno so eye give us P capsules ena me sa kire se wonum P no a fa no epi so sanse koko etimi ma bema so obema yesam ekofom oyemotim bema na oba usisi ya oya oba wuntimi emu nsa koko fifiri wani basabasa ama wani pedue so no eya sesa eno nso eye give us co capsules me so edrei enye na wo pharmacy shop chemical shop herbal shop bia sawo pedrei dodo etua fo ani tre KNG herbal ye womrom Abidjan house dani herbal mystic Kolinak, Freddy Mens, baby be to a draw to a draw, one hour to a draw, our trouble swore, one a swa a wobo or pampemono, will be a bishana water herbal drugs piano, with an open give us herbal mixer, dear and tontum and I give us and tontum down, and I give us P capsules, give us such a dear at home, and a corner so bema asoni sisi, at that box on a home, a drain now baby, someone to be sip. Na sa woni ya won komotwetwe kwanso nkoso a wonti na ye wo ho anopawia ne animre me so bomade na frɛ na bisa ye na anu ye wo ho no yatumi aboa de ama wo bomade na frɛ ye 0543 222
470 0543 222 470. Yada masema mumoni tie da sene ebesane mu ediesia. Okay. Sama you obey. Ma pomu din beko year na 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidia ye de yenhwehwemu. Ena esuna fidia ye de sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Ye de sayade o how bia na atri. Akoma yade. Ese kire yade. Ahohwehye, wo sisi, wo to asentini atwetwen wo. Ye funu awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemogya mu nhwehwemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na ase a, wonte ayare sase. Esono se wa ahoden, ena esono se wa apomden. Yare bia woni efire. Enti anumadu abra wonim yare no kofa bai. Ene da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo Kumasi. Wo ba 21st clinic wo ahwia. Omone ahwia total filling station ne di animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domi Market. Heavy do dining mo a. Ye nkrabata bi nso wo BA. Any sehwi. Freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom. Never be true, my betting so mammy. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. Be the true via. Uhuna bebia na ya ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Ekuyafu awakwa fuma banu wabre. Afrafu awakwa epo abanu wabre. Edwedifu awakwa edwoma banu wabre. Adrobafu awayi gears ya driver na wabre. Efitafu mesinfo ubi asasabro hano. Mekaja hwan. Wudware wie na wo de Dawood ointment twia ubehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotoje nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Me de bi ko twi ho nyina na do wontam. Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. OTEC 102.9 FM. Police in Yadro, Imbusaba Mesa, Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense wabeka. And what day immune system or Yankopon, and you're ready for Yadmusa Maya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia. Yariantimu. Sasa dear, a man for the Duanwa, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D. And a home car. Now you are suing you know, a way of buying every home. And now I'm pa, one dada, no monum doctor and Rono, and no imbusaba mesanoa, and more who are deep in tea. Ya woman timpose, Yaria Esiomo, imbusaba mesa, a walk kashi, and you are may move bia your toe in row. At to 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jedi and Cratry, what Jatu say, I feel we pa dear. Mintiase watentene ne betene ye pekra meja no sese manyini mintwen wu mama sensia na koma de obetimi awomra aba kwanto na wo hunto kwai nti oda so no yereko na menye dei ehe na memfa ne nkoye tie wo mfa ne nko nyamensa wom heba center abrewa basna de ho maame no ne dini na dwuma sese wadi mfinhia aduo wotwe ne akire na bibiduro kan no de beka mo saa ane nanya nunkumpo etwere sisie ne yafunumu yade be me nkwe wone so enamu yade biara otenete se stroke abubu agu ho na opesa wonanti biewu a nyamensa wom herbal center de beboa nipa tumi bie na no kase ne yade adane so kwankro te se wodie nanso wuduru nyamensa wom herbal center nyamensa wom nti ubenye wa hoto Kumasi ha se paase bodwesan wo ena nyamensa wom herbal center wo eni abrewa basna den kasa wo 0246 45 0718 nyamensa wom herbal center medene kwa hosi sia ugidi ajonkwa ko 2020 yetu amana nao 2020 yetu amana. Minianum Ghana for enyuma nkitenkite ene nyini buoma Ghana sikasem ejina ne naso na etime mano ba yakese ebua emeyenya enyuma so awaye mpatam efri enfie pinu ne du enso NPP etime aboabo sika no ama entity ahodo asan so ama emma contraja ahodo a womo ede ebibie enyuma nkumankuma bronya bosumi kaisa wa ba wo beto no ede ensa kyerete ebeba eye Ghana for dodo no a womo eye adwuma no won a epa adwuma no afemu asidan koma na
Eco, planting for food and jobs, one district, one factory. Mama yam moya koso ho ban. To Obama NPP, to Obama Nana Akufo-Addo, na man in fear 9 ka ho na won fanye P e ma wo. Na sitting on the way, Nana to a betria. Regional dressing, Nana Cretia Maya. Election warehouse. Emrena sansu biem. Abayba abayko emfiena bia ye to abayi o mampani ni mrase bedwafo. Afi we nso hwan na ekọ na hwan na eba. Emre ene dache ene betire. Enu nti o check FM your election warehouse at the report be fertifi. Atoye ni ntwo no bia mu abrɛ. On the 7th December, bronya bosume ne da etoso nson. Anopa no nson pepepe na amanyo semu animdefo atnase. Esia brakutire ade abato numu abakosem mpaninsem ene hunzunso aso nyina abrem. Sepane akura frito fomu a yemfa nkamem. Enti fafidie to tech 102.9 na tiebi. O tech lesson warehouse ya de mamo fenchem. Very good. Yada mo ase yekoya yaba. Sene ene ya yono no. Sa pepepe ena election time. Ebeye. Efriato ene ye tamwa mawo eye befua. Asem Beba Dabi numedie no ena wasungusu a utie. Aha eye o Radio University o Tech 102.9 FM. Ye live ewo YouTube nenso so. Ansa na ye bekọ no me kan de kire mo se me kwaba na ya be show mu videos and pictures of enyoma ekoso edawie enkoma ye die no ejina asante mantemu ahinkro Kumasi mu adehye enawie yenka bi hyem ene yete se alaba akromfa remfo adi atuo ene asekan kokro no bono onumu kura atubrane AK-47 yeah it's meant for the security nobody else memiti wey mintumi nkonkopɛ AK nto yetone wo hen mintumi nkoto AK emenye but now yetumi che akromfo young boys say one mo the AK-47 and they robbery. So I at times ask myself, where do these guys get the AK-47? If I and a samrantie way one munya said it's meant purposely for the security a hinfa and one munya edi free. But call your YouTube ho or the search for Otek 102.9 FM. And come on, na ye die no ye kire wo se emprempren papa bi ya wo no oye mrante hene e wa amoaman papa no e na nka ye nipa otoso no mu a ye boni tuo na etiefo AK-47 se ne tie no se ye bo tuo na enye close range kura na etumi tetew na bi ewura no e na etumi wuraw so piu ese pie kire enti papa we die no sani nka wote akonwom na ye boni tuo no nka betumi ewura na se pie kire ne die no na ye close range o gina ne so pao en wodi tuo na kire ne so o se fasika bra o se minisika 1 2 3 en na pao o deshi edro ho abusu agu ampani ampa na tua boba no abone kokoda fom kengrangan na second wire sensu pao si odeshi edro ho gengrangan na no so awusu agu na da fom third wine na sun pao si odeshi edro bulletproof bay na sne sa papa ya dro bulletproof bay na dro etua boba da fom enti international journalist first and siansare bra okokodru hono papa no amoamai ye mrantie hene no Abdul Mumin faster a video no mon faster video ne mfanto enti uko YouTube ne so a papa na ye bone tuo nanso etuo na ntumi enwura ne body mo no ne video ne da hono the video no na eda hono Foster emrantie hini etiefo Foster aba ifia na bro be wura afia foforo sene na ono ankasa ni nipadua no emfifra tem no na nya asem ketoa ede ne sa ne emfifre no Foster kire me hone kakranza akra etiefo video no eda YouTube ne so
video ni da YouTube ne so ko to asma akra anokwasem se yadwuman woni tua se toda beti yesi o mampanyini ba behwe se mo amohwe television so no bo nsensem trefo dimrika di etire ni nyina ne se ukope bi etie no atwero ama wona ntimi anko obi no omo nso ehunu no mati de papa na ye call no ma mo YouTube ne so papa ni anokwa awie ya menya call efiri alaba se ya bo obi tu ne twese me ma me ho ye ha na me duru ho na edom ana abo apen so free apeja lane no apeja road no ba besi kopia babu station kwan no na enya asem kakraba ekense regional minister na omampanyini bi ba Kumasi a ba yensra na edom ekohia no kese obi ekopedie esie na hwe efise na enwanwa yenti bi mpani nsem se ya woni tua na esiseida ache ye betuo bituo woni tua pass ye bo bituo ni aboba na ifirigu na etuo no nso nye tuo bia se AK47 nti obi atia na kese okope bia hwe nti no ye mia me ho kakra eno na man fifiri nso temi na kese me kope bi etwe na mahwe na matumu nkyere nso akire ganafo papa no se wadi aduro okoi wo show tu aboba ekire wo akra wona ehwe YouTube no eduru ha momposo enyina bra wo show etu aboba no momposo nyina ho na etiefo nhwe etu aboba no wo YouTube no so to aso bisa ne se enyina bia wodi aduro ena osere kakra ose ahan wonim se ba bia me firi ba ne de ekuru mu ode etu aduro de emfa nya hwe aduro wo ho ankasa enti no waboa ne ho ti nipa ne kan 1 2 3 no de wo sere woni tirim se abrante wonim ne obeye ti 1 2 3 just say 2 no kra no 3 na anso no ano na aboba na kasa ten no wase su biem ten sisu de atoso prensa na no kasa muje ba ya ze yenko echi no yenwane ho ano mu dibirika baba huriti na moto no so ena puwa nti no nso guso a wo tina konwa nimu ya wa baby a wotie ya ye hwe no YouTube nso ehwa no tie no betutu ni bon hey na chese wotie akonwa nimu osire aboba no etiefo mam wo YouTube no so first time ba wo wa wo YouTube no so no odi search for Utek 102.9 FM YouTube no so no etu aboba no ene aposo no a ekuta papa no a uhunu no a first video no ono ne ebo ne tuo no etuo no de gu ne hen enke hin wo mu di ne boom ya chese ekoide a enke be pie kura sa akoka nipa foforo a omu nso wo nachi efise no mu ben ne pa etu aboba no ne kuta no etu aboba no eno na ya poso eda so a sabre ye kasa yi ekuta no a wo hwe no ake mani roli afetu aso enti aba ne saa no enti akra papa no mrantia hene ya wo amoaman Seriki Abdulmumin bibisa ne se wadi aduro no o ma atwa ne ho ahie nyina mo ka se yen hene no yenim ntini ye ne mrantia hene yen ye kurom enye se won nam ho saa papa kwahwe apa bia ne ya mo wo bedi yen so enti no wo hwe dom o na atwa ne ho ahia ene nsem o mu ka o mu ogidie bi o mrantia hene ni mu se etuo no se ye no kwasem se ya akon bi ne odi animu a ombedi nkunim okọ hospital ho no mo kire wo se enipa dodo sei na omode omaba hospital ho akwa enipa 9 ene ye do mo aba manhia aban airsabia emergency unit ho na enipa 9 no wo hwe videos no nso a egu YouTube no ene de ye de aba dada no nyina baako enye television so na menyini se YouTube ho no ye betimi de sa videos no egu ho akra se na me tonkra ne ba no wugina wona wodi wani kosua ehwe akra enyan fasa picture ne to so de wawuo no ya daisy no ono de se ne ye no na odiwu because se ohwe se ne oda ho ono no omo ball no obutu ho etiefo se wusane manhia runabout ha ekwane ya betumi afemu akopie Roman hell no a se wudru baabi bia ehọ na yete se for junction sa for junction ne so no enkofuo bi ebinom ton ataya ebinom ton dabiu ninjingoro ewo ni nifa so ho sa wo mo ton ninjingoro ene dabiu ne ataya wo ho no emu baako ena oda fom nti ono oda ono ye boni butu wo prekope enti pow
ɛna obutu hɔ sɛni obutu hɔ no ɛyɛ de obutu hɔ wɔn na ewuo no akora ɔno na efiri mu no na wohwɛ na emogya atene tai ne shop n'anim hɔ a baabi a yɛde otek na kasa akata no ɛhɔ nyinaa yɛ mogya enyan ɛhɔ nyinaa yɛ mogya na areho papa sɛde na me to nkra me kan yɛ no enipa baako bi nso ka ho ɔno nso tuo ne kan no a ɔno nso kɔhwɛ ne fam hɔ ne mogya anwunu no a empire a gye sɛ ɔno nso nyame bem momfa alaba video no ɛnto so ɛni enyan ɛbrɛ a Foster koko drew scene no sɛne ne hɔ ne teɛ no mo a mo YouTube na mo hwɛ nneɔma but sɛ woni YouTube wɔ nso a mɛkyerɛkyerɛ mu na mde akyerɛ papa yi a wɔda so sesie no ɔno no abɔne ku no ɔda hɔ ɛna ɔhwɛ video yi a ɛno nso da so sesie ano a ɛyɛ enipadɔm ana sɛne na ɛkwan anim no okay saa time we no na police fo aba hɔ saa abre we no deɛ da so yi na police fo aba abre bɛ na yes a video we yɛ ɛbrɛ a na police fo na abakɔ na ɔma bakɔ ai saa abre na police fo na abakɔ ti na kwan anim ada hɔ ai na kwan anim ada hɔ na esi foforo no deɛ anokwa na pampi pa wo nipa nkɔ nipa ma ka kwantimi nya asama wo bisa no ba de acha me busa Foster okosin o wa se me busa na kra ba ko pe Foster wadaro ma de na me bisa ne se enti omo ba ya no ana ebi omo hya ase a na omo tututu a papa yi a etu egu na anwo no ti nipa bi anya akokoduro bi se ya be gada vim na de wotututuo na emmo no yetu ya mmoa no ana ya yire no fi se enim se alaba de memagu akora wona meni omo twen komo ebisa se ana monya obi a anka wo akokoduro sei na de ntina maamoa na mwankyere saa akromfo yi no emuaye bi mede ma me ne se anokwa sekan kra ye twe a omudwane na nyese tuo na ehu abowon se mrantie hini ne atutu abone na anko a ye de ye need woduru na se woyɛ sɛ wokɔ akɔfam no na anyanya bia no ɔdane gu wu so a ebia wo de bɛkɔ ɛno nti no mo anya saa akokoduro no antimi ankɔkyere wo num ɛnna mo mutimi dwane yɛ okay mrantie hini ne shop hɔ no baabi a ɔtɔn ni motos a nkɔfo ne kɔto hyɛ ne so no ɛno nso ɛna ɛda YouTube ne so no pa kyɛ wawie ɛno ayɛ akra ampɔfo o wa sɛ busa Foster okay busaro ɛbɛ ni nipa ako baabi a ɔmo kyi ɔmo santas run about the kasa no ɔse ɔmo de ɛyɛ saa apragea ne bi ɛna baayɛ ɛna wo so na yɛ ne wudi nkɔmɔ wɔ alaba no ɔmo so kyerɛ sɛ ɛyɛ moto ne ɔmo de yɛ moto na papa moto yɛ bi anaasɛ na ne so na yɛ apragea gye sɛ yɛ apragea ti na mo sɛ yɛ moto akora misusu sɛ saa nkɔfo yi no deɛ mimi ko hunu yɛ ne deɛ ɛne onu mu a ɔmo de ɔmo ni hunu ne ɛkɔɔ so no kyerɛ mu sɛ yɛ moto miɛnsa ɛna ɔmo de baayɛ baako atie ne ho onipa num no mienu tete ebi so enti ɛna wo hwɛ reporter ne free santase run about hoba no mi gidi yeso mu koduru kwemu baabi no o mbe paki motos no o masesa afro bibi foforo sɛ deɛ tactics obi ntimi ehunu sɛ yɛn ne yakodi bɔne wɔ ha no mo a yɛ dwane akɔ ha no ɛno nti no mo kɔ saa yɛ no na so no esan smartphones ya abai amanfo twitwa won enti sɛ me ɛna obedi me dihye bi bɔne a na me wɔ na nko bi wɔ santase ahojo a mesende ama no na ebia wo hunu sɛ nipa yi a me nsa aka ne mfonni wɔno ana te saa praga yi mu ya me gidi sɛ no so betimi a inform mo chi o mu ɛwɔ santase no police for na ne yegu o so right omo nti ya no kra sɛ omo no mu di tuo ɛyɛ ɛhɔ de menkɔ hɔ ɛhɔ de menkɔ hɔ o yɛ okay very good okɔ YouTube na so biewu a ye show mo ekromu nso de no kan ewu dia videos or the buy from central no mun show sa videos no nso ɛwɔ hɔ na atifu nya bi hwɛ me kan mo live chat a mo de abani bi Ali Muhammad ɔsena na Ghana ensam no ano ɔhye na Nyankopɔn enhu yɛ mmɔbɔ the fruit is Dabino not W pacha wunim ka you are Ali me am KROBEA enti anya hwe Dabino me kan W me smaja tabam na kotobi abram kram kan W okay enti Dabino mate Alexander McCarthy eno ɔsena na in fact SSS the nampofo kan security ne mu won mu ani kɔ hɔ enipa bi aya adwen sɛ bi obe create tension in the country we should be very careful keto sɛ wusu ɔsi Ghana nana nyame hu yɛ mmɔbɔ akye ase dɔ free mind for ɛno ɔmo nso kyerɛ sɛ aduro wɔ hɔ ampa nana ya na wie yɛ hwɛ mo Obin Dominic ɛno ɔkyerɛ sɛ oh ama Ghana
na I wish sanka na mu ye show ne live TV so munyabo trench o tech TV ankasa beba akwasi agye kofo osi nyankopon hu ye mmobo kwadwo fadwo chirapatre fabi eno o kire se KROBEA the security should wake up and start their Christmas soup right now na am Roberts no nana omo wo ye portable KROBEA this is West Kwadwo Junior Ajiman Henry osi akragana yehu nyankopon beboa set mensa osi nana nyame hu ye mmobo Frimpon Joyce osi Awurade gye and Kofi Boache osi Kofi Boache must be back to the Asante region obiya ye police ni nyina ye tactics na say wono ba bi o wono kro betumi ato oda e dia ba Asante region okay ampofo let me see akwa on said the na make no hwe enduro ya na efen say asuade enduro ya o enduro ya and your ball Alhaji Sky filling station enduro ya o manager enduro Alhaji Abubakar Sadiq and also na your small boys now one say now utie report by now say eduo no kura no omo ni moto the reason why I mention say it's a same police for no so much smart say womo no omo na nam ho no yeah me say akwa obi obeba o say obema obi baby amochi no enkofo bi wo dey say make kan makwa we say enkofo bi so say enkofo we nya am robbers me say makwa west today but idiot ne yemrechina say obenya nkofo bi akọ Central Police Station say enkofo na yachichi wo no wo nya am robbers intimum beli won police for no make achi wo obi obeba ho be ka bia mo chi no eye san nkofo no na hye nkofo bi achi emme Kumasi ni Asante region as a whole eni baby na wo poso no wo mo test mu angasa o se mo anke kam ho na mo ye mo nyo ahwe asem beje nsem so police or the security both the police and the military and why no so man can come right from now mo tina wa say ye baba ban day during and after that was now o feel before during and after Saturday was in the one mutima what was that they should start now moment now say adana yet to aba na ebo ban ani abato no ani na kenkan da bi because ayade bi ankofo bi ni test wo fet dienti pa dienti tema election ne maye no ne do ayese Robbery ho but why there as I rampant ye more ye kuni pado to two Robbery ye kuni pa because omo ya chibi omo ya so mo dwane and no omo set of mine chrono Asante region as a whole the Kumasi city omo me hu ni nema ajama wo bia kasa this security for that term o wa joma fa wo bia for radio so bia na police they should combine the police and the military be on the road one proper searches motor car akra manfesia me da say about the chia me bram akra me da say the tie phone na akra ananse na me da hwa na asemi be si me trip na senia eniema esi kika koi no ama ase na me hu niema miensa bi se nia edi nkan no eye yade ya e ba yi coronavirus ba yi no e dia ho kire kese pa ene ba omayi so edi nipa bibre bia kampese minim nia sa yade we nsunsu aso e ba ye na amfa ho kire ama ne so obi kampese aka obi a ye ne yetie nyina no e kan ye kwa hodo bibre so esi a wunya ska na sa ansa na ska no be ba kura na sa na sa dio me kai se ye be ko bro nyamu so a ya na ewiase ana se Ghana ye hyehye evri se obi ani abre pesika ena me sai kai se abato nso so enso aduru so abato nso obeduru so nso a saa na oman mu so ye hyehye nse saa ne ma we miensa ka bomu di a akora na nye e wose ye security no wo mo sori no mo mia pampe na ye ne ye ti man mu no sie hwehwe efisa afiwe ya afibia
Sani ama we mi ensa me bobɔ so nyina ebia no ɔhye ɛna aka bomu ɛna ahyia na yɛ baako Elisa yade di ahokyere ba ahokyere ba obia ahokyere no akromfo wanye o obia ahokyere no bronya beba obia sɔre sɛ opesika ɛna abatoɔ so beba nso a hyehyeehye me yabu hye me na me bompa yɛ sɛ Awurade ma ne nsa so wɔno nkuto na betumi asis ni nyina no ya ebese sa na wotwe asa de ne ba mitiri mu no a me ha ase adwendwe ho no ano tokoso ahwani agesi anana ekokoso entiti abredi e mesere se wo a wonam bia so nana hwe wo yie nana se wo kwa alaba ebre bia metwa mo bia ya na adwi bi ba mitirim nana bedu o ne sika bondo be mako be se enan na enum na kuta nipa ba ko na gu ne naso o enye citizens nkompo ko enye citizens nko different currencies ni nyina ka na gu ne naso euro wom pounds wom dollars wom sika bia ye di bia o wiasim ha ne de campese ebi wom na wo no san invite o ze bra be sika ni kuta no mi hu no bia ya na me yam hime senti saade we ya ekuta ye nsam e wa bonten e kwa ho enye hu ana enti mi se first ya na falling below ho ya na yo dan ukomo na kwese no enti na so de enfan se friend black market kura no a ukọ is central market se ya wo mo de o ma bobo dan no mo jijim na alaba ne kwa ho de ndi obeduru na wote kwa wono kwa kura o no mo saso no o mo titi kwa no ho na sika no egutaguta wo mo nsam saa enye hu ana ndi mi buso o mi de minim se hu ana se enye mi busa se enye hu ana na se tisa na se ekuta sika de gina kwa ho sei enipa so hu sika na ne kondo ne kondo nso so ade na ye e baso be na adwen se obepe nti mi nuanom o mo se sika no mesra wo no pa se wo mo hwe ho no so yie pa nana mesra empanimfo ehwe security ni so wo mo ni wo mo enipa bi a posi ni bi soja ni bi a obetimi agina na wo ne nkrofo be si edi esie na wo matimi ache wo mo na ya ye mo ma so die tifri santazi ya tesu wo mo to na konfo na to wo wa yire o oba awunsa saade no enkane na police service mu na saade ni wo mu ana security no ba sesei no ase abafom saade no yesre administration no omo consider senka obi utumi use men no obi motumi akosin yes atumi akodi akoaba eba na commander nko abeje fa na oma omo ko sin na ankasa ne de so ye lance corporal da so ye lance corporal yanto nani mane nko ne na me ba saade no eya ne motivate security police no men no and motivate wo mo na ya ye hwe ho nso ye no nana to aso no efise se me makosin na ya tuna mato na matimi ache wonom na ba ya bom abaso pagya me rank mu kosora wodwen se kina obi so kosin a na so woto a wono so nto se be ya wono nso so ye bebo na abaso pagya ne rank mu na kosora na police abosbody enso ye gina botrem sabre na homa ye mienu a modi mienu kura kan ho at once no wanya homa ne nan enti obi akwa a wonim se ne tie bia se mitime yire me ho kosa akopa wo ya ye bema abaso nanso ye hwe empredodo sai pa na yachi akromfo se ya na se aposifo bi asojafo bi ayire wo no ho na wo makokopa achi ni ye de wo maka abonti se wo maka so akra mitie wa monkohwe no TV ne so na monhu ne ye me show mo video bi sa video we ya ye show yi se police for ba ha ibetumi di ama wo mo monkohwe no TV ne so ye mame video ya etiefo me be show ne wo Utek 102.9 FM ye YouTube isui se security ne base wo mu hia ye de bema wo mu na mo amu wa bonten a mo hwe no mo hwe ni ye na mo kan comment e wo YouTube na se sa emranti a ono mo kwei wo de motos bi etwetwam mo hwe sa motos ni ye na mo hwe se eye de bei e na kutekuta sa emranti no yini mu no video ni mu no mubehu se mama mfanto so ansa meba video ni mu no mubehu se light pole bi si ho pole ne so no MPP banaboso ena NDC banaboso ena apragia any taxi for enso apake mo amu wo YouTube do so mu hwe ni yo afa mubehu se akire ho no
enipadom gu akyire ene mfimfin no emrantie ebititi moto so moto ne ye miensa momfa video ne nto so atiefo monhwe ne ye na mon ka kyerem se ede de kuta mrantie no sa video we monhwe ne ye Mrs. Security ne base yemfa mo mo be mo de kuta mrantie mo de monhwe last one akyire de no eno na mu hu ne clear mun detect mame fa video ne to so mon fa video ne to so mon fa nto so mun roli monhwe monhwe on obi aka nana kwadwo fodwo kirapatre fa because nana AK47 tuo de ekuta wo no tuo omo hye helmet Mrs. video we if the security want us to give them the video we will give them the video patio na akofa sa video we diaba patio na this video we yaba if they want it they can come and see the management of Otech and correct this video. It is a clear indication boys no anu omo tete moto ne so no moto baako o de muhwani yo senye tu amon kan kire me mo amo ho no senye tu first one enipa 3 na so 1 2 3 second one enipa 2 and a third one enipa 2 and the boys no they were more than 5 first one 3 nipa 3 na net so second one nipa 2 5 and a third one nipa 2 7 they were 7 o de munsanyi video no edu ba bia ho ne ba ye na momposo na tie fo hwe ho ma mo YouTube ne so no monhwe me sese ye etuo ana enye tuo e bia me mani nye akura manyini 53 years de mkomanim monhwe se de muhunu eyede ede na muhunu mo am wo YouTube ne so no what do you see? Is it guns or it is sticks? Obi o wasubia say etuo obi o wasubia say etuo boache ebe o say is gun no doubt about it etuo. Hey patio Charlie respect patio I too chair for you this afternoon respect patio adia na muhunu atiefo muhunu dia mahu say omo de moto no display enti akire na tai ena nimu ne nso abie wa wo ye be man bra ho oba de betena se wa kwa hwe aba okwa ye no oba de wo dia hu se de na emrante no omo mtiti motos no hu dia akra me hu se moto no e me ensampo first one no edinga nipa me ensamu a ene second one ene so nipa 2 ena third one me anso nipa 2 enti wo ka mo ye sei nje se ene omo enti akonfo omo ye nso e de na hu ye akra etuo kutakuta omo te akire ni nyina etuo kutakuta omo gyina wonu nyina ene omo hyehyekye helmet omo hyehyekye moto helmet enti no ba posifo a omo wa ni de nana omo sa kasa pictures we ni video ya omo betumi aye bibi omo betumi ye ni ye de hwe ba omo de omo wa ni pa omo wa ni de if they want the video they can come to the management you give them the video omo ba de be ma omo sure sie nyina asomdwe ne yepe ye nyina asomdwe ne yepe enti omo ba de be ma omo video ne ni me ho e wo management ho se nya wo ha no ye de se nya de nya omo ba de be ma omo enti akura omo se de na me etio etuo ni na etina eti omo eduru ba bia enti we ye nya trot driver bia na ni so osie bi obetumi ka no wo de on fa mo tale mimi twika on ma denye ebe hu Ghana dabi obi de ka bo kronfo wa kra ono ye to the taxi man no ya jew ya ba cho say mimi kura ka na we ya kronfo na wo kura tuo akra na bo ye system na home sisi anu ya ba system na home no opa me say ye anti na kronfo be kum na wo kun na say adam americas Ghana ha ne wono no sa amro baba ofie na ono be kun no sa wo tutu de board pe wo wa wo kun e be chew I think you almost say yes some maybe Ghana Endi akre okay first mami Endi akra aposifo ni abambofo mo mani nkomoto ho abato efiri sabre ekoi wo mo mani nkomoto ho pa na di omudi moto ye no ehu akra de ye nkomra emrante ni kutatuo no obi di aba say I was there at KROBEA they were giving warning shots live I saw everything Emmanuel Entry ena ato sankrande afa YouTube de so sabre Dr. Dawood Abedu menini di nkomo wi a mebie phone lines no
ama mo abambi hey say who have da ho meba Dr. Dawood akwaba ya akra opanyini na mpom te say na me adoboko na onim say e wa haban ho a obonopo na do to dan achi na pese won bi wa o sori anopa na wakodin so aguso ahaban papa we dia wo hu ya wa haban wo ho a ye de yes ade yeah na say na nanom no mutwa wo but na mo ye family planning ene de ka haban oteto mpoma edane we say abon kashire no na de ato dan achi anopa bia sori ana wakodin so aguso 3 days wo ba na ba no 3 days eno anu ongubi watwa wo ahaban ahaban ye odua bema de bia na tuawa no na ori oyin for 7 days eno anu no oni oba eshi asa nkura onye nsa bio ade we di ani amoma ya hwehwe bi na manfo be yatawa ohia bi o obi mfa bibi amesho na bele no nyabani bi bele no nyabani bi onu mo ni ba nka ya no de ye wie no dinkao and they are free to go okay enti Dr. Dawood no papa yi ne duru a wo kire no ana nioma a wo kire yemu yi ono ane nsa so na Dawood ointment enamo a ebaaye na Dawood ointment no ya ye bone nsamra ne se fatwi na ebekọ adehye ye ne mo nkomonwie ye bebie phone lines no ama mo nso mo abamu bi after this conversation say what the Dawood 360 capsules and what the aba na ebi nso ni ho a ebia media me pese mewo na emom enye sensei enti ebia meya wie na ebia me de besa anam de beye bibia ema be ma ne hu nsuo ni ntumi nyemme ahaban ho bebre ebi ho bebre de onima ahaban no na onim ba le obi onim ahaban a we mu nyina ya ade nkete we e bonus on se me metra radio so nka ho asa we no me hu ni se e nkete bi ene ya akere me no bi enya de enu se wo kire me a me mekire jataba mekire aposo kan ukura uhia mekire wo na ma kire obi a nso na mo de abo me ho ban enu uhia Johnson no me free akomali obra me nyun so okwem wow ba bibia anyeme enya magic haban ba akopese ma ye hwe de wo keke de wo hu wadaro masa Dawood 360 capsules ya wo de abai ointment ne ba ye sese se ne amanfo ato agusu a wo no moto enya asem ketwa sa 360 we eya haban magic yi eye nua hini enua bena anase ne de ben na wo de yes sa 360 wo bra ye fa haban bi adua bia na ko bia wo ne dwumadi edi no we haban ka ho wow dua hini nka ho edubran ka ho diaba enka ho eya ahomanko na me de 360 capsules ahomanko anson 7 and one kabum dia 360 capsules enti Dawood 360 capsules no dia pa na eya me ha me nkotobi and now se me ba no mani ade abro so anopa opani bi na me wosunyan opani ni frame sa Dawood enfa na wo na me se ja pacho aden o se ma to we dro 360 ni bi na me se wato bi dia se no ano no o se da bi me pese me hu enti me bedru Kumasi ana me friend se o ma bedru Kumasi o e na o se me ntre no ba bi a me wo na o nhia me we na me tre no me wo ha no friend me se wa bedru na me tu me ka na me hia no a o se doctor yenti a me pese me hia no chia me de dikan e na me chia no o se chia me de toso mienu o chia me de toso mien sam se obani adan o se nya abotre e hwa na o to no botom oyi envelope e no de ma me wow me de envelope na me de to me ka ni mu di o se unim de enti a ma chia o miensa na ma sa de envelope aka ho na me se da bi o se emfie miensa ni o de poma e na nante ni sisi sabi achia na sa since start years ano ontimi ene na yere nhia bi o nti ori de why na adwin se wanya 64 mfie di osia 9 nti why na adwin se we no kra de bi a wadu no on petira kwan kra bi o but ni sisi ni de ano na oti se ye ka Dawood 360 no ene osoma ne ba e ba o take FM Asem Beba Dabi beto Dawood 360 capsules no bi oso to mienu wow just last week o beto no Monday ene o start se onom a besi sabri o se edu nra no onkura poma bi o ha watene ono kura ye no ohwe ne pictures no na so ohwe ono a na onkura poma na watene kama na eburu na adwen ne nti ase so na die nti a na ohwe machira akwan ne se osore anopa awmachi be 4 no osore se okodun so ohwe se kwakua page agina so den hey emu aye din kura se kan no hey
No, papa we do. Papa we do. Wow no. Now so when na no unima na unim because ahaban no nyame aboye e na waba ahaban. Enti wo yare ahaban na so ye de say ho yade. E na maka ahoma nson de abomu. Enti so obi sisi pa ye ne ya. Na ne sisi na achia. Obi wa ade da fom a eden pa so obekoto. Okoto nso a sorry enso na eden. Onum Dawood 360 capsules no miensa no pa miensa nwumra every 3 days ekusi 7 days no obo nso okoto no asori say enemu yade edisisi yade ba sure koko edisisi yade ba enti ansa na obetimi yade ehunu se misisi na me ya no ebetimi akwa na ntimi nko no e wo se ehunu ne fare bai sure ne fare bai no ebi ni se bia koko na aye wo no sabe ukọ toilet na moja obi wa sabe so oja na se ya moja etimi ba last no be gas be o say me kwa say me to no entini na ho na pai enye pai na pai koko na eye nipa ne sa because o say moja ni timi ya na I to say brebo no no start say onya Dawood 360 na anu ya just last week o start say onum no moja no hunu bio wow enti say wonum say duro na ebe ma osisi obetimi akwa aba 180 plus 180 say 360 enti se mpamu na usisi ya oya untimi nkomma oyere nso ntimi mu nhia wa na wanom Dawood 360 no ubenya 180 na oyere nso anom 360 no na ono so enya 180 nti ebe ma usisi ni emu aye mre sure ebe ye flexible na akra profa ba ubu na oyere hia ubu na oyere hia 180 360 monya Dawood 360 no obi wo ha na ne kotodwe eni ya rheumatism ye Arabia ya pa o kotodwe ni timi honhono ebi wo ha na ma ne nan aye titriti otena se kakra pa o se ananse acheme sasabro timi yesa na dure also no ye Dawood 360 capsules no wonuma eno anu no wow pains na woti wo kotodwe nim se hono na ejai titiri na ya na eno so eko badme die hia mekese pa yesisie enti ni sisi nadie wom se obia ne dwumadi a odi ni sisi na odi yo e kan say da bi o si bushia me even sunkuleta yes mo Greek ka say there this akra be ko sure ya fu wi nche dan de ya be ko sunku later no say eba na say ubu na o ire shia ubu now you okay enti Dawood 360 capsules no I purely helps ahoma ene ye de aye chemical bi anim enti wonuma yare na ama usisi ni ya o ya na wontim obi kura ntimi nante o ye ka sei obi hyedem because ni sisi achi na ama sabi ontimi kura nsore firi ne mpaso obetimi asore age se osone edan num no awia odan no ho saa no adani apada foforo unu ya areho enti so onya Dawood 360 na ono miensa anopa miensa nwumre a ebedu nanson no ni sisi na ontimi nante no na otimi nante wow onum se obi nante kakra okwa ne ha na wakoto no aso ne kotodwe obepene saa because ni sisi ne mu hwehwe no sisi eni obi wa emututu no normally na gonorrhea na tade saa de ne ba koko nso timi ma obi sisi mututu no but obi de ye burning sensation ni sisi mu hwehwe no se mako eno no syphilis na tade saa de ne ba nti onya Dawood 360 na watu yare na se onuma yare na se betu no na saa de na firi ho me medical aka se ensase be ma bia complain se ne be ma wu me meti saa se na me bu afu because eyentini yakuma ena pompi moja de wura entini num ena ye be ma no so no se entini no increase moja no increase 10 times more than the normal flow dia ena na wo se be ma no pejagina so na wuyi wakuma na pompi moja no enye na adwuma ye ade ntina ntini no ntimi mpega ema be ma ni nyina so meni nse bribi asikwan no sure na bribi na asikwan no bibi ti se koko ena usisi na ya wo ya no ena ma eba ne sa nti o start nom Dawood 360 capsules na uban se wa ko yi sa ade na firi ho na usisi na ya wo ya no na ejai wi a afa moja no bedi na furu sa na ekọ na eba na be ma na gina so 180 me be ma wo ka kire me se wo be ma pejja kura na hwe wanim 90 degrees a onye ni ese ko 180 degrees yes Allah bibi mo ti se ko tokro no put me the kania sense ubu na o yire hia wo pay you come no hia wo
180 360 wo gyina so 180 edina so ayese kotokro o yere nso sisi atia so ebe ya na you numbia na o yere nso numbi edro we na onoma na o yere nso anumbi onum na ono so anumbi 180 360 to avoid 90 degrees mayai number ye pese ye ne wo kasa ye benya awoso yo number no ye 0244 64 37 0244 88 64 37 and a 0201 681 717 0201 681 717 Enti Dr. Dawood na yate nenkano na enawia yi aposifo mpanyimfo a mutie ye show yi nyina ya chiamo ya mamo aha ya damu asenso se mo monitor ye na de ekoso ni nyina mo nso mo update ye wo nioma ba kumienu bi ho yate mo nsemo amaka ni nyina no madama yate enimse adwuma ne de mo bo na mo nyere mo ho na mo mo na moni ne nso se ne da fom no enna fom dodo na yenso yenta mochi sesi a obia ye security person se ya amfa saade no anhye ye ho as Ghanaians no kwasem ne se police can never be at any place at a time. They can never be everywhere at a time. So we the civilians, we the citizens, we need to help the police. Enti yatemonka yadamwase 21st clinic for area yadamonso se mo support ye sponsor yi show yi na mesrew uyobi a wanantu ana wanantini emu twetwe oto ase twetwe stroke bon kaye your friend is sciatica bra 21st clinic ewu Kumasi ahwa woni total filling station di animhwe na omwawo yade bi edi unyanso faka ho bi bra your number is 0540 311 311 Donima Steel Complex ewu Kumasi Asafo YF Junction or the roller steel gate any automatic garage door onomo de aba na ene power ya Donima for the abai se unya bia ebeboa wo ufie garage warehouse na shop no ano fatwa no ya the quality materials na ye automatic de ne kura de aye ntise de Europe ni American wa bia fra ye ni enye free estimate na measurement na ye mfama wo ya ye tropical na do ano tropical nails ya eno nso a carpenter for na jatumpa ubehia na do de adu dwuma enye tropical nails master forget it bra Kumasi Asafo YF Junction ya bejiari freyen was 0244 123325 na ya da wonkasa future life smart food ni ya aduane yedi na uyi obi a onipadua no ta aka se yade bi ekowu a wo ne bekrawo emekra bio wabra wabeji biedi bra Kumasi Sofo line alignment yade multi home ni di animhwe future life smart food aduane no eye pa eye freya Bolivia for was 0242 87 8090 Abapa Mall eye online shop bibi a wo part obi a no de download the Abapa Mall no wo Android phone anase iPhone no call Play Store ana App Store download it enyoma ni gu ho chapo ne bo ne nso ye enyoma ne ye papa Abapa Mall de wo pe no download it ana order o download wi a order na yemfamra o order na wo nso a ebi a fridge na ope camera ope microphone de wo pe bia na ye be mo atua ne momo enkakrakra eson ya na ye deliver wa de amawo Abapa Mall uniphone ye de call online so a banchi aba 47 die freyen wo 0555 557193 and 0591 21 4195 ni enye so Savior food ya de nkwaduane so wo yi obi a esichire yade wo so a aduane esefata se wudie eye Savior food Dr. Savior ene de aba insulin pan ye kura na wa odi ebedi aduane bi na beboa wo
Fred Doctor no ewo 0555 789698. Charistic Ventures Zahara Mixture. Any Zahara G capsules no adofo eyadupa. Sendrey okabom na no mo a. Enemu yadienti amen san ni nsuo na egu free wase. Obema ho enye pe Zahara Mixture Zahara G capsules nanonom na beboa wo. Oya bema waye mrempemu a uhia Zahara man capsules. Enu ne ye pa. Baby eto nu bi awura obenya bi 0246 348334. Imbustaba Mr. Police ni naduro no. Adroi sa wo pese we immune system ni boost na ho ye denia. Obi ho se medium ni pedi ameda sori ase ya bome. Pe imbustaba Mr. ni bi nanom. Se pressure esichire ya de liver ni kidney problem. Baby a wo ha wo bi anom se adro we bi a ye den. Baby eto nu bi awuram kasa mi pe imbust ada police ni naduro no. Fre police ni wo 0246 208496. Abrewa basna dinya edanya mensa wo mba center. Maame no wabio owo mfinhia dua watwe ni akire wode bibiduro kan ene di nedwuma wo se basna de wantumi anwo a o mabros ne ta wusie brabrewa ho na abrewa mo a stroke abubu aguo usisi ya ya hania enam yade etetew abrewa fakaye ko nkawe si wo bodwesa anwo kwanta se paase bodwesa anwo kwanta na woni abrewa emonkomo 0246 45 0718 Lamarck Prostate Center papa no aben prostate enlargement, prostate cancer, prostate infection. O jonso a wo bre, o ta jonso pio. O jonso a wo te ya wo mwa ye mrempem. Oba wunsunsu egu wo ne nya ahomka. O de bra Lamarck nchen ewo edwoso. Udru edwoso abusa se fire service for wo mu station na wo hen ye kire ho a. Udru wo no ho a to ani hwa wontenten so a. Obo se Lamarck abro san ni si wo. Fred Doctor ne wo 0208 306236 and 0555 799918. This year, may activate my phone lines na tum 0502 0505 225578 your first number and 0505 224944 and also your second number. Obefre ya do beba show ne so live ewo 102.9 FM. Utek first caller udin de say na ka say free. Hello. Your first ka say free hen. They can say free konongo. Konongo ma minti o. They say I am Robert no. Omo resifo ni hu omo na say. Omo kura boto kura omo ensetum. Because omo tumi betina ko sia na zombe yo operation bi wo. Atwede. Na omo te kire boto no wo kwa no omo te kwa anwa wo. Na koko wura bi akodiska. Omo ye ya sa manfo ani anko omo so no omo di iska ne koi. Okay. Enti front fo hu no sa boto bi ya tetere ho te say se kai kora ne wo mu omo wi. Okay. Mate, yada say why? Udin de say na ka say free hen. Hello, your frost say na ka say free hen. Your frost say. Okay, Abdullah Mamintio. Yeah, that's it. Okay, Yate Abdullah, anyone so wadwen kire. Hello, within the say na ka say free hen. KROBEA ASANTE kotokonono. Opanyini. Okuma pema. Apem beba. Sure. Maremo one wabeja fo nyina ba so. Unya Solomon ayo de medwadu atiase wansamle. Aminti solo. Na wacha se wa chuma ho beja no. KROBEA maremo wabaso. Na amwama hene emabunu amama hene mabunu hene ana mabunu hene. Mabunu hene. Maremo na baso. Usha matia omosori omofatu omukoti alabano enkenya blanti enanka omulitu no kana na anka ankwa operation go dia komukusa nkomoye bombe kumo yes komukuni pamo because omulitu na anka omulitu na anka na afele be mashe womo na omulitu na ko enti KROBEA emmedu se ya police fo na soja fo no omunyere fo mukodi se no bi no motimeji na tu nanim KROBEA ni swamo o isra won so ya da se wa wujina howdin de se na ka se free hen. Hello. Bantama, Mamintio, Bantama this year. But me papa more for a number, no boy, man. Ebesa Bama, why? Quadro Pao Mamintio, Quadro. Ajuma Dase.
the sister and answer for Obo Fast was then. Then my mess, your man, sounds with you. Okay. Only baby. On Saturday, in a number of car. What's in the Paniacha Chrono, Boston, and you couldn't pay up Nipa me and 1 million cents to say. If you ever with the Nepal Central, Napotunana, or man is a Bocarno. Your potential 3 years and not 10 years, your back. What up, Nania, I be deep in ya. Okay. Mate, Kojo, made us say, anyone's wondering what they abba. Hello, we did the sign. I can say free. Hey, the family coming, your boy. The difference, bro. I have nothing to the fight. Mammy, you, Kwame. The airport, the idea I'm working for. I was there a previous one. No problem with the only a far mission. Nobody you know what you have a bomb can do. And I open them. How them full and so oh, we bring the Kakra for you. You want to muscle. Yo, yeah, that's it. All right, yeah, that's it. Ojugu. Nana KROBEA ASANTE. Medesia mamintio. Nana KROBEA I said the airport I who for James Sena. I'm not saying no say able to na ankano. Anko. Na KROBEA nyabotre. In so 1979. All the boy I go to Butu. E go do do. Ba ko pe everything. Some say the love or the another on freezing. It is same that do more than dia. It was not come my item. It was not can I say no you get no. And can obi a wagina n'anima wa botio no se ankano. It's same one of the people who to yo. Can I say no. Yo, mate. Next time one can say besia o. I would you go. Me ba chawa we how did this and I can say free. Hello? Your friend will say what can say free. Your friend Samuel Ayina Kasofri Kasi. Mamintio. I don't know man ku mo sadi o ko ma aban bokasa. Your friend will say be ku amoma ya ni abetumi akum. Betuma ku am kura easy. Ani enyabotre ya ni won bekasa ni afrew. Where about the banner? See, about Sako Bow, Wemuka. You, huh? Huh? Oh, yeah. I am on my yard, But, hey, as a move, I'm in for last call. The batch of frost and I can say free. Hey, your frost say, what can say free? Hey, your frost say, Mamintio. Adawuruma nso obi security na abomuno ente eye you bet you me the process immediately no be the plan program this year what is to ku obi dia ya dey kotuma ya na wo push you mo ku ya body ene ma na bi ka dia ya che we ni ya papa enti san ko ko ya o wo ku ni pa ya ku ni ko ya ta ko bo mo ba di na ko kin wo di en se na statement wo ba ta ba enti ni nya wo ni nku ni bi na se you okay. Yeah, that's it. Bye. Out of 4 men for phobia bio. And a baby biara wa wuti show no. 102.9 FM. Now man for can you videos no Israel. Say oko YouTuber ya search for Utek 102.9 FM. Now subscribe it. O subscribe ya. Yes, tatia ebe notify. Na watumi aka adesua ne ade kire dwuma die ribi na hweye na obi kura tio na odi bewiawa onso wan challenge se woto enko mesrew etio eben wa dane pachew de wo ho fama ye hwe de awurade nyankropon beye odi de Esther Darling Love Egan odi ne wa papa o wa hensan awiei yamwa ha afi Stella Asante onso wo United Kingdom mo awiei onso yema waha na nyankopon ya adomo a edwoada asankasie biasi ewo kwamo awuraba bi afrim ma amanfo okeka se awura no ne boy ena ede no akogye sakawa nyankopon ya adomo a edwoada enya asem ketwa aposoko yebesi bia no obetibi dabrem eye up next nyankopon hira obia ene obia ka ho bi and the production no bebia dwum ha obi aka ho bi yada mu nyina amase makrao ye ho wa ya adom adwada ye behia